Asem Beba Dabi. Land in a blue chicken, yes. The same one can't. Asem Beba Dabi. Black and be out here. I don't buy the acid. Will you black? No more. Any cigar about to do Dana. No one said to Yaka. But why? Oh, Blaunia Bani, land in a blue chick. Sister, you. London also. Oh, but and the man makes us say, and then the man, Panama, Papa, Lemon, when you are human. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. What's that? I don't know, because I said, we had a OTEC 102.9 FM. Hello. Yeah, blah, day. Oh, I did blah. Go ahead, you are. Go ahead, you Oh, blah, I you. Sing the way down my fire. Oh, black is someone side down my fire. You know, be from Palavon. Or be from Palanchama, more than my drama. Said no air and won't. Asem Beba Dabi. Na say we say Ghana and Yama Yamresa, we be neck a crib now. You say, yeah, Obodio, opening. The Ghana, I no mind that tomorrow will be down with your Babudio Kumu Rofofu. Oh, Bram Pancher, why? Just like someone say, I'm believing I did a son, and that's Fraco, after you come with the Salama de Joa. Mean now, okay. No, blah, then you didn't Pancher, why? I the papa. It is all friend and Sabia Jimmy Fubiana since Canada, Bermuda, and Sarah Penny. There's a Jimmy for now from Noma did you mound. Asem Beba Dabi. Right. OTEC 102.9 FM. With Triswati, with Triswa Pampa, Piauka. Wayne ya chawo. Asem Beba Dabi. Akinkawe ya chawo. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. When you Asem see me, Asem Beba Dabi. and on a Asem Oba. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. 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 Asem Oba. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Within the Ewa. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Oba. Asem Beba Dabi. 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 Asem Oba. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. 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 OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM. All night Saturday night our club in the moon. I love it. Yali Martin say men shock and Google cap in the moon. I the shape in all the Bible bend. Go for say Dallas so they snap in the bay. The guys in our do chapel walk no double share. One house on a club do a bang. Tinyame summa pa na yellow sumia. Bisa unia. They bisa waso womo. Nyame summa pa na yellow sumia. But Jehovah followed by the Lubani. Tinyame summa pa na yellow sumia. Netelu binukunda plastic. Nyame summa pa na yellow sumia. Shasuma miya ilukuna jele dani. Mekate muda pa. Kada nyame baba physical. Sawa consider pada. Ashana heaven when you nipa. Kwaso no kwalo no wo so aso fi ntumo wanka.
Because I'm in the chapuli, here for Intumu Wamba, Otumu Wambu. I will put on the things fall apart. I can was an entertainment touch. Chapuli was school sipa. Now so my message will do more Kobi. Say Yamesoma, and yellow Sumia. I be Saudia, maybe Sawaso, Yamesoma, and yellow Sumia. Why me Jankan as a Maya Mobile? It's Yamesoma, and yellow Sumia. I wouldn't have from when to move Vencheni. Yamesoma, and yellow Sumia. From Namambu, where they would I should be tasty. I say, Camus of Ejiwa. Nadia came what I want. I'm Mushabu, Nadia, the one. Gamos of Ejiwa. I saw ya American Muslim on the big yabby. I'm coffee, what the other one. I'm share. A who Christian, a who Muslim, a who careful, a who soft, a who powerful. That's a share project. Asem Ninia. Katase Shane project. Bibia ya basa. I'm a pass man. And one equasway. Enti anyanyambia nyame sumpa eni esumiyana enoni asemisa no things fall apart bibia ye see one time yene naninamu ani egugu gumsa edru 31st watch night ye December obekọ church ni mu obekọ akoye the resolutions bebrebe na wokoye wie pe na nsa pe na wasoa ne ho san ekotreke enipa akosia da wo behunu wonum se wo kwa akosum nyame memene da wonum kwa akosum nyame efia da wo kwa akosum nyame no ubedru club aye club no ne ne wonum anyanyambia wo kata se hyane proya wo namui se ye kwacha pro ne dem ho na se ye kasa ye mo afode a eye sa kata se hyesika no na wo de kwabo ana anyanyamba sa hwehwani mu nyamesomo a wo sumu yi ujiri se nyankopon na kasa na nije ho ana enti nyamesom pa ni ada nyankopon na kasa obeba physical no I tell you anyanyambia Ghana hayi ayewe yemusa ye hu se ye won sorry ya hudu bebrebe ya sankrofo nyina wo schools wakase ebinum de ye junior high school ebinum de ye senior high school ebinum mpo de ye university ku aya ayekoi obusa wo hu se obi wo honom asa sori no okobi pa oni sika wode ko university enso ye ntumi nkaso wonko bi da ye nyame sumunie yes sister wa ma metua admission no ayemfa oda enso ne maame ne papa tai tenketenkete a wonu mutua ye no eno ne yedi kozi school dan no eti nyame sompa die infa nyankopon so oba pa na so anya walda wan hu nipa mobo a wanya nipa ba kokura se wo metna heaven ho ehu Muslim ehu careful ehu sofo arehu basasa komu pani insuta obi asa man the lecturer pardon you dansano am pass man for money we go share blood ahaya 102.9 FM OTEC FM sunie ewie ye ma ye nyina ye hu ye hyiahia e de ba fidi kasie yi so ahane asante me nyina hohoa no obete first session ni ye ko collection ye beje nkom hye ho collection kura nya asem ketwa mo amukuta 1 million mo nsori megina ha 50 cedi for mo nsori megina ha ye beye ni nyina ye de beye mpuntunyu masa ye de buwa o enso obi kwa asori na ne ho kire ne pa ye mfi no ehwehwani mu nyamesom ena o my Ghana yi mu yasomo yi minima sori bia wo university na no wonu ankasa wonu mu de hye abaya ya wo pe nursing training ya sa school no e wo nursing school e wo Kumasi ha abu akwakwa yi so ewura no nko akwa ne ho okono maduro e wo Ishmael Pesue so adujama area ho ye na nyame bua ye ni aye kopa edwa e ma akwala ni kodi aboso onko ofu yi yo enso omo wo nursing school ni bio
Nyangopa wanya wada heavy party wunya nipa. Asante manyina ho nie. Awie ya sande ahia bio. Na ye de Asem Beba Dabi dwumadi ne som. Eya adesua ye besa kire made. Na monkan hye ne so se GFA extraordinary session of Congress no. Sabre one more to aba. Ye pe GFA panyini. Egusu a ekoso ehun nsem nyina asa ne ye beko nyina ye be update mo. E wo dwumadi so akrampofo akwa aba. In fact se Nyankopon wo ba physical pa de arewo. Se me de maka wie. Wan hwe ya wonya ni pa ba akokra. Se me de ka bia na manfo ne me. Wan hu ni pa mo ba wonya bi. Hwe sa asem we ya mekan. Asore no mo mo na since. Me ya we. Abaya ni wie SHS no. Wabadi abeto asore mpanyimfo anim ni maame ne papa ewu momwa no na nka nursing training ya amwo no wabu akwakwa yiso yi enka wonko bi ye de kwa ha kosofu we ho ko elder we ho ye toso akwada na ya fi no ni maame ne papa sebe onum ni bi tight ya wonum tuatua ye collection ya wonum toto ye eno anso ne ye de ye school yo enka akwada na ekwoche ne ho akofo enti nyame so no akora eni ana yo Krobea me da se na ye na nyame ase na ye na ye tie for so ase. Okay me de bia me ka se Krobea se unya nwui a ana ase Yakobon trimo mre se nipa o ti wiase we mu na unya nwui a ana ase Yakobon yodo se ka wawu a ana abo se nyame se nyitrimo de papa na on se Bible na da ho no Bible na enipa fan se jama eye de hunu bi sa da ho akwa Bible ensem wo papa Bible na da ho no sa sofo ne so mo de ye adwuma ene wo mo kenkan ene wo mo de tu nipa fo a Krobea me se ka bone so bate na wo mo kenkan de bia me favor wo mo kwan na wo mo kan to abodo ogu nsuo na ni na hwe na ade akoso sure do ye sempa no odidi sempa dwuma ho but baby e kire se meba no sawe na de o mo nkan eya wo mo nkan Christiasis mfam preach me see baby wo ho Christiasis ho na nsam ho baby wo see me man se gwa ma ebiem o meba no se awenade so ma awenade ne se Nyankopon ka che o se o man se gwa ma ene de oba na wuf ana mo ni twa be etina me se wo ye nipa tie me ne unya nwuyi a o se Nyankopon trimo mre na unya wu a ana bo se nyame sabe de e ya adom bi na o se o de adom wo but unya wu a adom ni ho biem o ba koto jataburu wa pass oto aho o pa na chewa o tie bi ba ka bia o tie do ba bia o tie eti Krobea enipa susu na omo ma fa nyame som chenchen adi asoa no omo na edi bone but who nkwaso ni bi no oye bonsam ko se yadu ana efe de duwa anko musumu ko se yadu anko meme de duwa anko de saa but enipa no a won sorry a Bible say ni moto mu no e be se ye ne no omo tifie ne no na mabonte no ye ndo mo ye eso obegina na omo to place so dem bebre some man no titi jaja so dem to ye shirawo asabu no do ni ya jamai papa I'm telling you I know what I'm saying eso the Bible say omo kan omo ni chire nyame so mpa na so omo kuma mu die hey yasi ye nyam so ye hwe nipa nim na so nyame o but Ghana fo nko ade o hwe nipa nim na so nyame okay Ghana fo e hwe nipa nim ana so nyame o be so obiem so kwa sore sure Bible ye this one Bible ye this one oh na so fa so dem ba na Bible so oh the Bible ye say the Bible so oh Krobea ensem na Bible mu no yenka ye die akontuo aware ena amma ansore man dodo no ayira free nyame asem ho ati me use obi ko sore na nyitiri mo dia me blame no because so for no odi nanim no why more week just asorba na odina ho no okay mate medase enti anyanyambia eye nyame sompa ena yesum yana kamia yese yeni ankasa yemania yewomui yedi nyame somo no yedi akekere ye ho obekọ asori panyini fie obekọ sofu fie se wokohwe enuane a egu sofu fridge mu enya asem ketoa okọ ka kire ne se sofu enne de me ne me ma no ye ebu ada o
obeka se ma me mompa ye ma wo na me bompa ye ma wo awurade beye na ne wure fi se ono ne wo awurade sa abre no o se wonam nipa so ene boa nipa anyanyam bia ye musa ye ho se wo keta se hye ne proye adokrodokro Ghana ha manyofo ye nananom himfu binom timamufu a yensu ye wo mu keta se hye ne proye a ye ne ankasa ye eduru kwasia da yakwa asore no ye shira woni ba ya ne akachiro se bo afore ma ne nkawo na sa keta se hye unua na wu pu no unua na wu sisi no sika no a wo gifri unua ne ho no no san de akoba afode me bo afode hye nyame ani monyam me kura me nsem sika 20,000 Ghana cedis meanwhile osisi ni nua bi ena jesa 20,000 no enti ye nyame sompa na no ani nyame somo no enu ni ana yemwa yenho no enu ni ana enti se wo kwa asore nko a ena kire se wo sum nyankopon yana eduru fiada eduru anopa eduru anwumre na wo kɔ Moscow na wo kɔ worship a ana wo kɔ yesala enu nko a na kire se usum nyame ana enti se me nkɔ Moscow me nkɔ asore fie enko bompa ye na se me de mi wo fie na me sum me nyankopon a eno no enye nyankopon ne somo ana ene aha ye 102.9 FM ya moma yensusum fa religion no yemfa mribri yanho ani so frisa Ghana ha enipa binom e de religion e twa manfo me e wo Ghana ha abetwa e koso e wo mayimu enya asem ketoa na ni tua se sade ya wo kan enim na nka sofu betumi afa manfo hospice story biba sofu a wono waba area na wa employ area girls no women no enti wo oba de achiame wo akrampofo a na wo busebusa won ho nsem ni akoka kire sofu no na sofu no dia prophesy anyanyam bia nyankopon mie wani a eye ba force ana na ho asem no ebeba ukoye YouTube hono a amanfo adi nkan wo hodada ye wo Mike Hubert ewa ahomane so ya United Kingdom mu enwo kire se my only boss Krobea na wie ma yenchiachia pa wate na wone wapamfo ne wabedwafo nyina na wie ye hwe mo live Asem Beba Dabi dwumadie no Nyankopon hyira mo ene mo nokoka Emmanuel Twumasi chief ono nso okumase Rowesi heya blue light hwa enwo kire so no kura de wotonwi enwo kasa Alhaji Krobea fantastic job ne de mo body ma adasan sabre Asante mantamimu baby a wo befa bia eye 102.9 FM OTEC FM ena dwumadie no eda yansu yetio abedwafo no yaje yadwa afei akra ya Krobea Asante Alhaji ba akopɛ awie ma yanchi a wate Antidora ma Felicia ene meyere Suweba akra ya Krobea Asante wonu mfa oni agro Christ asumdue no enkamo ene sa adwuma so we yi amafa atomo so amoboi anyanyam bia Ghana de nyamesom no yakika yanim ena yede ekere na ene Yaya Mohammed Ashton Courtofo na yabo adem Antonio Pon wasi akura yemfa sedama trade ampon se ne ye fiada na Alhaji Krobea mumbo ene adwuma pa monso mobo Argentina fo yenso yemfa mu ni abrokura na de ye kan se Christ no na somdue no enkamo pa ene sa adwuma de we yi a mudie okay sabre kro na emu no kwaku ampem da ko wose na please you cannot stay in the house alone to worship God. The fact is we need the truth, not the deception. Churches, okay. Na adenti na men so men kwa min tumi nhye me fie na me mompaye. Se me wo fie ana me tifia. Se me sum nyankopon ya kwan ben ne se me fa so a me di sum nyankopon no kwaku ampem da ko onso me busawo. Se man kwa sori demo a eno kire se me de me ye demoniye ni ana. Eno ya asem akwaku onso me busawo. Isaac Tum sunye eno kire se akra ya Krobea Asante ahojo ena menso me wo na sabre ya ye ka sei menso me hwa mo live nyankrupo nhira mo dompoku osi akura Ghana de emu nsam ni ye bebre o basa sa Dominic Owusunsunye osi hello na ya Krobea Asante me won kawe ena me ne na Jessica pa multi TV fo no ene abedwafo ni nyina ahemfie ho ena yetwa abo ademu a yenso ye hwew Ebenezer Champon was a fantastic job education no moyo na montonko so ayo wiamo ase
Ebenezer Kente shop ho ena me nso me ne mabedwafo yabɔ ademu ayetio Alhaji Krobea Asante kotoko awie yanso ye hwɛ wo so ame magazine na Kwame despite abedwafo ni nyina yagye adwa ena ye hwɛ mo okay eye na ena awie yi oba de akye me nso ɛwa ha oba akra ene ensem wo ho na ensem a ɛwɔ ho no eye bebre enra afidie yi so yey ena abaya Nigeria ni bi ene yedi nkomo ewa afidie yi so ane na sem nyina ne se wono wo ka hyawofo na wo mo wo Sokoban Wood Village ne ho na asemu a na afiri Sokoban Wood Village aba ene se krachi bi ya ye frɛ no Tupac na krachi no eye frafrani ade akyen ya ye hu se Tupac ɛda hɔ a ye kuno ɛde awre hu sem nie Tupac ya wone nam henre ya ɛna ya ye ne bibi na wo hwɛ no a na se ni nufu ɛsoro baako so ɛne yɛde bibi awɔ watwa enti na kwakoye awrehosem akoye anibresem pa ɛde ama nanuanom no na ɛna awia yi yanya onua frafrani bi ɛwɔ ahoma ne so yɛfrɛ no yawatenga ɔwɔ ahoma ne so yawatenga aha yɛ OTEC FM Asem Beba Dabi program so ma hai OTEC te say yaw 102.9 FM. yo yɛda nyame ase yɛda wo nso ase awia yi sɛ wagye yɛ so a uni edi nkɔmɔ unia Tupac say ne body no ɛwɛ yaw ɛnyɛ unia ne Tupac ada de anu esi ye ni ntina ma untumi nkasa na na ni wo no enye hye na amokɔ hye hɔ no anya dia wo hɔ ne yɛ ka mo mo koduru hɔ no yɛ ka kyerɛ wo sɛ de na asi okay atenga yadase why yadase yo se ehu abam ehu na abamu no ene se enra yesusu se frafrafo ena akwakohye ahyawofo base ena seba na me na ahyawofo base ni ya media me nkronko kasa me de hwa ma ahyawofo me kwa akoka se me de hwa ma amanfo han ya wo no mote ho enti sene ba bi akwa akoduru no kwa akoka sa okura nkanya hokura ne onua na wu momokɔ hɔ asebusuafo no ɛde asɛm ɛna mokɔ ya amokokote ye ɛnura ahyɛwo ni akabrɔfo akama enefie kura de enya brɔfo da na yanka twi nso a ɛno nso aso ntumi nkasa deɛ na awo a wopɛ sɛ ɔkama no deɛ na awo sɛ anya hwɛ kura no wɔsɛ ɔntumi nka ho hwee nti ɔntumi nka ho hwee ebetumi ɛno nso akasa ma no obɛka no sɛ nipa wɔ so ɔntumi nkasa sɛ wɔ se body no ɛni wɔ mo nsɛm bi sɛ ne nua no ɔmo de akɔhyɛ mɔ sɛ ne nua ɔmo sɛ frafra deɛ ɔba bɛto frafrani wɔ asanteman mu a ɛyɛ ne nua de sɛ nyɛ typical ya ne rɛ brother okay ɔno nso yɛ frafrani okay ɛne ɛfɛ si hɔ okay but asɛm no mprempren deɛ wɔ ho ɛne sɛ akɔdi aprosifoɔ ensɛm ya aprosifoɔ nsɛm akɔ akɔdie no nhwehwɛmu a ɛsɛ fata sɛ ɛkɔsoɔ no eguso ɛkɔso sabre ya yɛ kasa yi ama body of Tupac ɔno akɔpɛ mɔkyere ɛde ahyɛ ɛmɛnra ahyɛwofoɔ base ne deɛ ɛhɔ nyinaa yɛ condemn to grabu well yɛmfa nto hɔ
na yɛntɔ nkɔ so nso ni akyiri na yɛnhwɛ baabi a susuan de brɔde hono bɛfa aha yɛ 102.9 FM OTEC FM so na ahyɛ ne nso bio sɛ dwuma a yɛdie yi yɛwɔ adɔfoɔ yɛwɔ aboafoɔ a wɔnom taa yɛkyie Spanish garlic mixture ɛyɛ boafoɔ soronko a wɔno nso taa yɛkyi Agbɛvɛ Herbal Hospital ɛnso yɛ asoɛyɛ a wɔnom boa etu yadeɛ firi nipadua no mu Nask Herbal Clinic nso ɛyɛ ultramodern herbal clinic a abɛbɔ ze ɛwɔ Ghana ha yɛ asa wode wo ho dɔm wɔnom a nneɛma nyinaa bɛkɔ yie nso ɛde ama wo time herbal mixture nso yɛ malaria fever duro saa bere yɛ a yɛka sɛ tridi yadeɛ no ato ahyɛ wo so bɔbɔ wo a wonya time herbal mixture duro no bi na sɛ wo nonom a ɛnepa bɛkɔ so na ɛde ama wo da wuro ointment no nso yɛ nku deɛ yɛ a yɛka ɛne sɛ wonya bi a yɛ afatwi na wode twi ɛbɛkɔ ama wo nso woanya wahotɔ ɛna police ni no aduro no imboost herbal mixture no nso ɛyɛ aduro a sɛ wonya bi na sɛ wobobɔ a ɛno nso ɛyɛ adu papa ɛbɛboa ma nipa akɔ so ɛde ama wo na akorampɔfoɔ yi akre recently ɛna asante akyem domfɛ adomfɛ asɛm kɛseɛ bi efiri adomfɛ ɛbae na asɛm a efiri adomfɛ ɛbaeɛ ɛkyerɛ mu sɛ krakye bi a wɔno ɛte adomfɛ kurodua no mu na wɔyɛ drɔbani aprosifoɔ bi a temamufoɔ bi nso ka ho bi aba kurodua no mu ya ɛyɛ enubɔne ho soup ɛna nka wɔnom ba abɛyɛ ɔnom kɔkɔhyia a krakye bi ɛna baako ka ho ɛma yɛyɛyi aba ɛmɛ baayɛ no deɛ kɔkɔ wieyɛ no sɛ ɔmo sɛ krakye no enubɔne wɔ ne ho enti temamufoɔ a wɔadomfɛ kuro no mu ba abɛkyerɛ sɛ obi kɔkɔ yi se kan de free police car ni mu ɛna ɔde ba bɛtwa 32-year-old man no n'akyi Asem Beba Dabi ya ɛnam so ɛma krakye no ewuyɛ krakye ne wuyɛ no adomfɛfoɔ kyerɛ sɛ deɛ saa nkurɔfoɔ no ne aposifoɔ no akabɔ mu a wɔn mo aba abɛyɛ no wɔdwene ho a wɔnte aseɛ ɛnka saa kuro ne koraa no ɛyɛ dwaasofoɔ wɔn mo jurisdiction enti ɛdeɛ bɛn ne kɔkɔba sɛ dwaaso commander koraa anim ho hwee sɛ polisifoɔ ɛɛba ne jurisdiction mu na mo mo aba abɛdi saa adwuma no ɛno no wɔn kɔhwɛ hunu sɛ kaya saa nkurɔfoɔ ne de nam no yɛatwerɛ ho kɔnɔngo afigyaase highway na deɛ wɔnom ka ɛne sɛ ɛyɛ apolisifoɔ no ɛna aku wɔnom de hyɛ no afei deɛ polisifoɔ no nso de baayɛ a wɔn bɛkyerɛ mu sɛ na wi ɛwɔ saa nkurɔfoɔ no ho yɛ wi do so puo paa wɔnom de bɛkyerɛ yɛ no na nya asɛm ketewa ɛninamu ɛna regional police command Asante region ɛde release ɛba abɔnten so kyerɛ sɛ apolisifoɔ mmiɛnsa yɛ interdict wɔnom na no na kuromafoɔ no nso kyerɛ sɛ daabi wɔte ase a wɔnyɛ yie firi sɛ enipa maako nkono ɛna baas akurodua no mu enti kwakɔba ne sɛn ɛna apolisifoɔ no ɛbɛka sɛ enipa mmiɛnsa pɛ ɛna yɛ interdict wɔnom apolisifoɔ mpanyimfoɔ ne kurom mpanyimfoɔ akɔhyia abusua ka ho bi awia yi yɛnkɔ adomfɛ bio na yɛne unit committee chairman yɛ a wɔno ɛwɔ adomfɛ hɔ owura adanketea yɛ kɔbɔ nkɔbɔ chairman awia yi yɛmo haba OTEC FM Asem Beba Dabi program so fine number so na oho te sɛ yankɔpo adaroma chairman me ho yɛ na wo nso yeho anti yeho yɛ pa na de asi anama yeho dodo yɛ kakra obɛ ne dɛn kakra yeho ane yɛhwɛfo nti wɔse hweri yɛyɛ yɛbɛsi biara no yɛnhwɛ na yɛnhunu deɛ baabi a yɛho anaa wɔde yɛbɛtɔ na wadaroma wu boaboa yɛn kakra deɛ yɛateɛ ɛne sɛ naano ada prosi mpanyimfoɔ ɛne kurom mpanyimfoɔ ano ɔhene ɛne abusua ɛne mu kurom mpanyimfoɔ no nyinaa ba bɛhyiae no kwasɛm bɛyi ne wom na ɛte saa nso a ɛdeɛn ne kɔɔ so yo minia metia motiefo nyinaa menim sɛ OTEC bi wantie hɔ a na wato ho agu na menhyira motiefo nyinaa asɛm no deɛ ɛkɔ so nyinaa ne sɛ mɛbɔ yɛdi ka sateɛ no mɛdi ka bɔ ne tɔfa kakra ansa na mabasɛm no wɛnu ara so deɛ ɔnya ne sɛ ɛyɛ yɛakɔla yɛ a polisifoɔ bɛku no krakye no yɛ obi a ɔnom nsa da kɔɔku koraa de ma no a ɛnya de a obɛtumi ano
na crack mu kwa adwuma bae na okopa biane adi na okọ enna biane okoto na ennam ni ho na awura ya oye bae ya oton se ahaman a police for betinu a no magya no on betinu a no magya no esam premium we ne to so prenan a oba no de ko no makotu mu sifa na ye na kora na ko na ge no oton nam ne nam oton ho nyina na sa police for na ba so on betin krofo a se utwam ho se utoko se uton nam na omoato ye chiwa ne de wo kompetensa ho na omode se sika no na omoakutwa wa na onka ho no dey say bebe wo omode was 5 million ne ajo na ye jawo ye na do to so eno ya wo ba ye di omukwa na abawa na ba ni hu omo anu dwane ye na abawa ni ewu wo ye silimuni ye fe no nola sana bi din edi enti ohu omo na say engofure twa be ni ana nkofo nyina yi obi edwane omudwane ya no mko ti mu a omo ehu omo no omo ba no muhia say krat ne fe no or say krat ya wawu yo muhia no omuhia no na ma na waworo no ho na tare egu no ko Asem Beba Dabi na ne mu edu o form kakra omuhia no no ano ana police man ka say why soft it is social na why you social me go to dian na me go to nam na de na me social omo antiase enam se da bia omo twabe na da bia omo ato madu ha na omo be nunti omo anya bi no wa ehu bia nze account a police form akoma enkro na ba Krobea yimu omo hia ba mu ano ijire no se ngofo ka abama no se onko na onye krofo ana onye social omo tia ka ti bu no a se de se na kro no ya nyamena sa na baabi eti ene efi otokurom enti ye ni ba na me fa Antony of Antony be hu ye no ma bo no after mo tie no na mu kum krati se bone kwa no ya mo fa nko bu ni sai na mo fa nko enti o kan no akwara shafo no na se o mu dog depending no jiro no home Asem Beba Dabi no ma kwa ye me ati o mo sa de ne ko no omo timi yire no mo de ko ro duro no na omo hata ahoma bi wo ho ena o ko so ahoma ni dua nu se onko de omo ade de omo nku ni ha preko da bi omo yeso to ko nipa hu pani gwa no pani so e so ba abodi ba tie mu no pani so ama ano do he de ko so omo bo no ama ne ye emre kratch bi na o hye jacket kratch ni ko omo ka na nam so kura homa no a omo twene no a enche no Asem Beba Dabi okoyi brantan na okoe no a na odi twa na chi o twa na chi ban prensa Asem Beba na we Dabi say de o twa na first one no a me hu say wan fa ni mu de twa no so de ani mu no a nka beta say nka etwa ni mu na ra na o de etwa ni edufu no second one de twa na betwe ana ba ku twa na nsa eti basa na kwala na waye mmre eti omo sa ko yi ayi bi a ese mako yemia sa Asem Beba Dabi pepper soup omo ko mia gunani omo mia gunani sa jo ye me no sa ku mu fremani sa ta na me wo pass do chi ko sia na ono ben no e fi na de wo tie mu no Asem Beba Dabi ha na oja hu no ano mbre ko hwi ko ta na no sa e to ko hwi na sa no na memu a huye an ye dimika se da ba mo ye started so mo se ya ba mo no ano ana police ni bi ye fe the sul o started ma on issue o tu to ba ko be 8 e to na mo ni na sroi na mo ma kwa boy do so na mo ko to ne kuri kam se ko lodu no ma no omo to ne kuri mu ko kro na omo kwa ono to fo mo kwa do mo ye no na ye to ne tie ntimi nko ho
eti panin na fɛ no Antoni no ɛna ɔkɔɔ hɔ sɛ de besi ɔmo nkuni bi ɔmo krati eti woyɛ police ni ɛna sɛ yɛ police ni ɛna sɛ yɛ police na ma bu obi ofo de twitwa se kan de bu abobɔ no police ni bɛn ɛna betumi ayɛ sɛ yie ɛna so yɛ police ni ɛna obu sɛ ne number bɔ no bɔ wɔ ɛna sɛ papa ni ntim busa ne saa na oyɛ police ni ɛwɔ kɔ no na yɛ fɛ no sunde ɛna sɛ okay ɛna yɛ police ni bia ɛna mu nkunu ɛ ɔmo tie krati wɔ kaa no mu ayie no ɔfɔm hɔ kaa no mu a ɔmo de ba to no yɛ nyina hwɛ tu ɛdo die ti bi nkɔ hɔ ɛbaa saa no ɔmo de handɔ botɔ ne nsa ɛna ɔdaka no ɔmo de bench wɔ kaa no mu ɔmo de bench na to no so ɛna ɔmo tie ka bench to so ɛto ɔmo tu kaa no ɔmo kɔ dan mu ɔmo kɔ no ɔmo gu so tututuo ɛto ɔmo kɔ dan mu de kuro no nkwanti a ɔmo atwa mu na ɛmɛmu ano to po bɔ kakra na mirika bɔ mu ɔmo tututuo ɔmo de kɔ gyina yɛ kuro no nkwanti a yɛ kuro fa kwan so ɔmo san kɔ bo no ama keke ɛhɔ na mehu sɛ ɔmo kum krashe Asem Beba Dabi yɛ ti yɛ sɛ ɔmo de ko so a ɛwura sɛ bɛkɔ na kaa natu egodu sɛ ɔmo kɔ duru kɔ no wo ani yɛ ti sɛ ɔmo bɛ tɛ kɔ yɛ fira dwa so commander ɔso ni mu hwee ɔno ɔnsoma obi awɔ Asem Beba Dabi eti yɛn kɛ bɛyɛ tɛti mu saa na owurawura mu dwa so commander so ɔfira ne sɛ ɛnyɛ dwa so polisifoɔ na ɛsɛ ɛkɔnɔmo polisifoɔ eti ada papa no yɛmra na ɔne yɛn kɔ commander panyin na ɔkɔnɔmo hɔ ɔhɔ na ɔfrɛ sɛ ɔkɔɔ no dɔktafoɔ no sɛ ɔmode akɔra ne baa no na wawu dada enti wawu edi ɛma ɛna maa kuro no ɛne kuro no ne ɛbɔ ogyan na anibere aba Asem Beba Dabi ntɛmɔ tie a deɛ nam so maa krakye no ewu yɛ no sei ɛna tie na ɔnyɛ nipa bɔnefoɔ Asem Beba Dabi a ɔkɔ kumase adɔnfɛ kumase ɛbɔbɔ ɛbɛn na ɔmiɛnsa na wakwaba eti ɔba kunuku apolifo maako nkono polisi pani na ɔkɔ no no yɛbi ka bisa yɛ no so ɔnsoma awɔ ɛkyɛn na ɔne police commander ɔda so kasa no ɛkyɛn na ɔkɔ kasa ɔne soma awɔ ɛnti ɛne mpanyinfoɔ nyinaa ahyia a yɛnyɛ kɔ obi ɔsɛ efe deɛ ɔhɔ de ɔsɔ ɔsoma no ɔsoma nipa nson efe deɛ ɔmo a yɛkasa no kɔ no ara no ɔsan kasa nipa no ɔkyɛkɛ ɛfɛ ɔmo yɛ nkron efe deɛ akɔsi ano sɛ nipa no nyinaa ɛyɛ fiefo nko ara polisifoɔ mmiɛnsa pɛ. Okay, chairman, my young shadi bi. Nanu ada ya bɛyɛ sɛ ɛnɛ ne nansa na wɔtwe ya yiwo mu yi. Aprosifo, wɔn panyimfo ɛba adɔmfɛ ana ɛma mo kokohyia. Asem Beba Dabi. Mepa so police panyin a wɔn si adi panyin a wɔwɔ Kumasi. Ɔne police ko da ko do mu yɛ nipa bɛyɛ sɛ na ɔmo yɛ bɛyɛ nwɔtwe ana ɔmo yɛ 8. Ɔmo ba ɔmo man de sia ɛwɔ himfie ɔmo de to ɔman ni nyina ni sɛ ɔmo bɛpɛ ya kyɛw na ɔmo bɛ man kɔsɛ na saa asɛm no mo bi so ɔmo di akyi a ɔmo hwehwɛ mu yɛnyɛ saa asɛm no ɛbɛyɛ sɛ ɔmo gye akyi ɔmo nyina akyi bi na adɔfɛma no ɔmo bɛyɛ na yɛbo atɔ yɛn yam nipa mmiɛnsa no deɛ ɔmo awurɔ ɔmo ntaadeɛ na ɔmo yɛ nipa nkron nsia anya polisifoɔ etu ɔmo bɛfrɛ gɛɛ no a na ɔtɔn sɛ ɛwi no ɛne ne band shop ɛbɛhwehwɛ shop na ɛbɛ video yi ɛyɛ gɛɛ no so interview ɔmo ka kyerɛ sɛ ɔmo ta nhyia yɛ ahemfie na obiara mɛtɔ na wasɛm sɛdeɛ bɛyɛ a asɛm no a dwaso kɔ no ho fo atwerɛ de kɔ Kumase no ɛne ɔmo deɛ no ɛbɛyɛ pɛpɛɛpɛ etu ɔmo baa yɛ mpa ɛbɛhyia ɔmo ano bɛpa ɔmo ano kyɛw Police for a bar, no cast, one more the achew pa, ebre or mine, then she should move coso, says Simi PB mammy. Said the police from very funny thing. Almost on the poor man, the chow. Say, on what say yard, it's a deal with you, and you want to see up on any for a drum the pay a chow. Nurse said for another chow more than for annual 7. Said the Bayer almost be a dear seminary. And we say, and correct at the best seminary or more by the trauma seminary. Okay. Now, almost free uncle. Almost competence. Baby, I'm going to get Sikana Moji. Omoko,
na se bo asem de omo ameka ntre sana seremuti okay afa ma yenhwe se won mo beka se enipa nkono a ebaaye na miensa ena ya prosifo se ya woro won taade sansia no na won mo ye hwan wo mo kire mo sesai Asem Beba Dabi omo se ni pension ni ya no omo ye efiefo etino eba se omo kwa owu kwam sa no aso mo nyina agane na so omo hwehwe wom omo tibi ntwemu asem nkyere no so mo nim se bie ni fabone fo no bia ombeche wom sa no peka kire enti omo ka kire mo se fiefo no police fo miensa no de won mo ba do mfe ho ebe ye dai Asem Beba Dabi o se sa ba we se no nola OTEC 102.9 FM. Oton hama eti omumla na omumeche no edi ba omuba no omu anya sa akwala no eno mu ba mbehia obi a ombeku ni kwano eti omka so omumla no omumeche no so oton wi ene no ma enti sa ni pension ni nyina koye complain e de ma posifo na na de asem ne koso no sa asem we ebesie no a posifo ko no ani ni timamfo no di kan ba kuro do yi omo ba no mo enya wi ni bi odon ne ho Asem Beba Dabi de efiefo no bi tu wi ni bi bu de ni friji ase e ma ga ni ba hu na ga ni ba hu no tietem na e ko ho na ma fo ras ko ho no a polifo no kan mo no mo ye bi no mo ni e twane ani yenya timamfo no a wonye police ni ye chi no no a ye de ko sie ye no ye bi se ma se no ka se onye police ni na oka omo chi reef for no ono na odika ko nu asa omo abeche wo na de ye ko so me ko yi eti commander ana me fe no da so ena obeje crash ne de ko ye o so de be to mo de mu de 4 days commander ka se se mi pa ko no ofri diase boy ni firi ehin diase kono wo diase na eto na ofre eti mu se omo ba omo se sa mpata fo no do ma ka wo na omo ba abedi ewu no enti se wonu mo ba na ya beseche wu mpo ni ya nya wi ni bi wo ho a wo mo atumi to wi ni bi egu ho ni e de achew sa no mo ba omo ye anu ntiri ma akwala no kwa o hu se watu wi egu no kan ye no boy ba ko akwala no shun na kwa ko te ye fe ne tan Asem Beba Dabi eti sa no mba na o nya bia na to se ya be no muta eti oba o be twa na ba du se o be disika do be twa ba nanim wato mega do fe ana o be twa eti sa no mo ye go bia ni okay ebra mote se konongofo ne nso atwe report de ba region se wonu hu wi e wo sa nkofo ne ho no adonfe kuro no mo amote sa asem no muso mu sei kuro dia ni ye se boy ni bi egu no ho no kuro no ye kaado e te se de na boy na wu foforo e se boy ni bibi eye e di kwan ko mo fa so a mo ti go cha e dan bi bi go no ho no te se ye wura ko pa yi Asem e di adan no ko ni ba e to ko fa ni nanim se opa o me ko mu ta kwala ketwa kwala e di se wi no egu no ho no ba bi o mu nya no o mu ko yi free boy no ho na nya sa na boy ne te di police on so my insurance say okwa obema omo yi afi no ye nim se de obi wi ni gu no ho se kwa no police pani no se hwan yo ye tini hu do di wi ni gu no ya pa yi okay say approach for me and San General Sergeant Suleiman Seidu General Corporal Set Agbego ena General Lance Corporal Salifu Yakubu sankrofo we ye wro won mo ntade no adonfe kuro no mo san so mu sen mo bo adwo sa na Asem Beba Dabi adonfe kuro no de ye hu so ma wota ye bo anu ye anye de ye ntia anye de ne se police pending no dia to me se nipa no ye nkro na mo wura de ma wro me nsa na mo ntade etie de anye de ne nipa nsia de doctor se me nsa na mo wro ye no eko piu nan na nsanya on buy on betire mu tire se on ye efiefo no na say an nsia no ye nti on kan de a do mo ye na agro no mu die on nya hwe ade se ye hu se ye nsia no so aso hwe na ma mo ye OTEC 102. Adie ne sia chairman wususu se
ebema adomfe adehye mobo atomo e wo saa asem we ho and the abo beto ya ne se enipa no omunye timamfo omunye police fo no ye bechi omo no and ya ntekura ne se bi we kom bi 30 years ye de we kom bi 40 years na police fo no so ya woro mota de na wia ya ma obi kura ni mo obi akura be tete na so okoni nfie mu okoni nfie be bi okura na bi otu eno de ba sa ko be do yen say ye dia posifo ne so kotumu a mobo bedwemo ye bo be do yen entinya say bi a yawro wo no ntade no na yawra saa kwa omunye hwe saa kofia mpoma yi a wafiri mu yi owo yere sei owo masei e wa adomfe krodua mu Asem Beba Dabi ne maye mienu odika ne siremni be wo yin na omu jaya wale omu ampena amata to sa ko fa siremni fufuro bi mu ono na awo fufuro akola ne wo ba se fie miensa na ne papa ni de owo fie edu enti ne maye mienu okay chairman confirm sa de we mame ona apolisifoɔ de baaye na awo hobi omu jitu mu pi se eye won mo nkrɔfoɔ no e de kun kofia mpoma na sabe police ni baaye no tamwa ye tim se tamwa omo de atofo no mo bono no na police ni de gina na ho a ono ne na omo no si to gina na ho na omo mo won so fo no mo se police atade ti beginning ye ne dem so mo police fo se police no omo nsa atade e go se atie ye hu se omo nye a police fo ti police fo no de omo de gina ho e no mo tututu na omo so mo e ka ho no to emia no ofo mo it is na papa oba bia ni se omo nyina ya police fo enti mumu hu se eyetimamufuo na no omo nhye aposifo atade no e na emia krache no kofia mpoma ne wofo mo omo pa o ha yimu dia o ka no kre dia omo pa no se talo mu na di ni pone ne mo do ko yi sika ngo do ka na onse police atade edi mu se timamufuo no e na di na wu mo e tia police fo no timamufuo ne so ne yese wo madwane no omo so yese wo madwane ha eya semwo bra won mo baaye no na adomfe hene no ote adwane mu bi adaroma sama baba bia na domfe gina ote adwane mu won na tranku danfo nyina e o hobi yete sanna na adomfe na nia bre a wo kire sesa aposifo no enya asem papa bia ma meka wode aposifo e wokonongo ebeba ni wuranim e wa Asante ma wura hai sese dia nana adomfe ne boato ana stia ne bonko o ka chere police company for the share so man o the police room ni be ko penikasi en special akola no nsatra woni ko kukura woni mo no nti ade o man o madi nawu na nanu tu kwa bia no a crash no car na o han a o de ko go tu na no fa se car eti na se woni de aye ne ya pa yi nti o se omo anka ho so dia e no do ko penikasi ho Emerante no omo yemienu kofia mpoma yi ene krache na wo mo che no ono na ye che no sese wo ma yenden omo nyanhwe omo yi mum na de ono ni tiwo na papa ye ono emprepra fere wa ma ni prae no eju ono so no omo ka kire ne se omo kuso ehwehwem eju ono so de besi bia se petrofika de aban ne ma no aban man to omo nyanhwem ko nya botre oma beli no awa beli ndia ba adana buku omo na de chen ya wada no mo beli na ose wo ko mu no de no omo de ye no ye de koduru ye no ose okwan de omo anhwe na tamwa na okọ no mo chi omo do mo okọ no ose kwan na omo bom edi ka fufuro bi be chia wo e no mo yi ono to ka fufuro edi oni ko fiampo no bia kan nko e say de president oba na ye be chia no Asem Beba Dabi edi mo yi to ka ba ana ko fi wo ba no to ba ku di ose kwan mo no bo wo na police station mo ko tuwe ne obi anfa ne sanka na che se na omudi omo ewu no ebra wo mo yi wo bia to ka biara mu no e kire se na kofia mpoma no na wawu Asem Beba Dabi eno ntina make sure bi hu ni se na wawu na bia omo koni kwan mu ni se se do mo ka be sia wo a mo yi ba ko ni tum no ba ko mo ni tum no so mo de ko ko police station na boy ni de omo anfa na ko ko ni mo ni ka ko
me so the garden ko first class omo ko ene na wawu doctor na anya no enfemu ayanwu no ana omo de ko udumu ase government hospital doctor na say omo de be na wawu de da they say they all can one we wo kwam and some omo ko duru ko no hey ayi saa prosifo no mumunim wo mo ewo adomfe kuro ni area ha munim wo mo wo ye ni mo bia na ye driver baako ono na bishesha no nim sule no ewo ko no a tamu a ono wura se ba obi no ka se a we de bi no we de police ni ewo ko no wono ko na obi pa ko no de ye mu bia no na ayi saa nipa nkono no dodo sai na na she uniform ye bu ye posifo uniform Asem Beba Dabi uniform na on je uniform na mo ye edipa miensa na miensa na omo driver no e ka ho no she uniform ana mienu enso ense uniform na mienu ense uniform no ba ko na ono atutu atuo no ana na so mo tutu na ba ko no so mo di bo na ba ko no so gina ho ana omo ye so mo she uniform no e bom ti omo ye mo she uniform ni pa miensa no mo she uniform ye hu wo okay chairman yeda say awie no wadaje a wanya ediama mada OTEC FM Asem Beba Dabi programming why na mi nshira mo ene mo adwene pa mi do OTEC from betimi abo mo na ene kwa wasem bia yente mada wo okay yeda say atiefo wei eye committee panyini a wo adomfe na sane asem no awie no abedwafo a yete wonom se wonom anya hwehwemu na wonom moa voice no katokraku 44 Georgia Free 40 Fred Papo 6 Amanda A Clinton 0 Nana Yamponsa 27 and Georgia Mensa 0 cat okay mummy and Simon Tabium apostle do the confirmation and katokraku where ni ana 44 and Georgia Free 40 Fred Papo katokraku wini enyanya yi o masaba tubium I don't know Omo benya 0 mienu no betrase and therefore let's do the update of the GFA election 2019 escapa what say the aye no one bad day omonya 2-0 no ye Amanda Clinton ne lawyer no yan kama menso mbe yo munyenu na Efrim no ma to no foforo 24 na aka no ye Fred Papo Georgia Free Kate Okrekune ba kuna aka no omo so beto omo so aba enipa 4 na aka no ye be sa to bio yes second ye Kate ye nya 40 die ye afines kan be pai wo ho e ho be sune the fear delegates no okay no bia nim so obenya ye you say also onya 60 plus 1 vote 61 vote and so wetime woni and the didn't send you split no Ketokraku 44 Georgia Free 40 Fred Papo 6 Amanda 0 and Anaya Ponsa 27 and Georgia Mens and 0 it is see Amanda no and Georgia Mens and out na kanipa 4 no Ebeka Ket Georgia Free Fred Papo and Anaya Mens kai afenesi ke besu ha no bo hu obi e dia abeka wo de ho na say bibia akoso de ama yes ade a ba hwia na 40 no eso beti wa hwia na 44 no so eso beti so hu Georgia ni bo baba no so hu Georgia ni no wonwa so onya 40 okay na de akoso wan kran no bebre yes am ketwa yes still we are still monitoring events GFA elections 2019 no ekoso no say ye presido amana be di Ghana Football Association no enim enti ye de bewuram na ya update mu nti so far Ketokraku 44 Georgia Free 40 Fred Papo 6 Nana Yamponsa 27 George A Mensa any Amanda A Clinton yes ya nebu maya bemo gay pa send ye nana action no na utumi so ye action lady and 00 command zero this one bi ha ne ya 0 onya die bi a 0 so onya okay enti adomfe case no so far baby akọ na akodru eno no ahaya 102.9 FM OTEC FM Asem Beba Dabi dwumadi awei eye dwumadi a obia hu wom bi enti ye keka ni nyina na ye de awuram ene ma show no eye show Spanish garlic mixture eye the award winning garlic mixture
the best garlic mixture for 2017-2018. Yeah, Food and Drug Authority for Sabre ya ye ka say one more jetum what the one stamp wa pim so actually say. Sa wo pe garlic mixture betumi yi fi every ni pedua ni mu a Spanish na muntie obi wo ho a wo se metena se che kakra na me na ase atatai wo se me de srade e wo me ni pedua mu adoso enti ama sese kura na me nante kakra bi a na me homete me ya kakra bi a na se me ni pedua mu ma brebi me ma ya adwuma kakra bi no na me ho kyere me what ya se o se me ta dron so pa me home a me amete me home se bom me edura na dwokora no amintumi na eye wasem ni me dofo sa wo pese se fi wei efri wu ni pedua ni mu a Spanish garlic mixture nanonom a ebeboa wo baabi a yeto nro wo Ghana ha bia se wo wura mu a wonsa beka bi wo ba KNG heba Fredimens heba Colina heba Dani heba la eho nyina won mu ton bi baabi a wo befa bia no benya bi pedro ni bi tonom na ebeboa wo 0266 11 4111 0266 11 4111 Spanish garlic mixture for your number ya wo frɛ ye ne aye beje so afei Agbeve Herbal Hospital enso ewo kwamo wo de fa edwoso ka nasi ewo kwamo station ho wunya si wo kwamo station pe onhwa animu pepe pententen so onhwa animu no Agbeve Herbal Hospital na ha ene ye di mfidie beye ni padua ni mu hwehwemu ye de aduro ebekan aduro a eye papa ye de bekan ama wonso wanya ofa ahudie na ade a arɛho sɛ nipa betena ho na waka sɛ me de metena se a ama yade adiminya medɔfo tie mentena ho ema yade eni wunya sɛ woba Agbeve Herbal Hospital a ye wonuro ne wo ho wate enti hwehwemu bi ɛsɛ se ye no ye bɛboa wo ama wasan agina wo na so ye wo mona soap any mona cream ne wo ho honam wani nsansa enka bone ye wo ni padua ne ho se wunya mona soap bi di dware wo de mona cream ni bi srasra ebeboa wayi nsansa no na ntemu apropra ma na ho bon sa abrakuro wunwie ntumi mfuo ni nyina ebefiri hwehoa no ama o skin no atoso kama Agbeve tonic no wonsabuo mu yawo ya wo brepa flow ne kura nheda maye emogya no etawe enti aye ni no ani ase aye fitaa Agbeve tonic beboa ni padua mu yawo pompa ye tabo bobo eni sisie mu yawo nyina no pe Agbeve bam ni bi na no nso fasrasra na enye ni padua mu nsankyerene eno so ba bi eto no bi ano kwa ubenya bi eye afre Dr. Agbeve e wo 0246 59 5256 unya fresa number we ya Agbeve Herbal Hospital ye beje so na ye ne wo akasa na de wonti ase bia nso no ya kyerem na ye de amount time herbal mixture ne so ye malaria fever duro sabre ya ye kasa die malaria etridi ya de na duro Ghana ha ya giatum na eno na ye adupon ya wo bia ka etridi ya de duro a wo bodin eye time herbal mixture entimedofo se wunya bi ntonom ya nom mentena ho ma etridi ya de ne nche wansan malaria enye ya de pa malaria chewa etumi ma omogya nyina we na wonam wani ase aye fita uni padua na ye ho ya wo bi hu a wa hwe yo beka se HIV ACB ena achew enso na ye tridi o ama wo kura san fon frisa wanu mu ato aduane wuntumi ni ebeden ohu sa abre kro na emu no nante kakra no akoma ebo periperi na wo ye atu ahwe wani su kura chinim se wunya time herbal mixture duro no a ebeboa wo pa ama enepa akoso ede amawo you ensese wura brukios se wanu mu atunti per time herbal mixture malaria duro eye time herbal mixture nom na boost we immune system no emfama oba KNG herbal emurom Abidjan house wa obenya bi atonso na akojan hye KNG waso ye ba ko ba bi etondro Ghana ha bia wodi awuram na kase wo per time herbal mixture freyen was 0244 417 669 ade ne nyaduru sei a afei na contestants nso we kwa kasa no abakasa ode maye meje forso na fa wo delegates no fo mama na me nso medim kunimu a mehye wani monyam enti zezei no enkasa ho bekoso na ya mponsen ene Fred Papu omu mienu 4440 sesi adwoja free ye ene ketokreku wonu mienu na gina wonu mo so pa enti obi a camp
ebetumi ne Fred Papu ene na ya amponsa na ka bom ubewi ni we were 27 says enti unya kan 40 hu a wawi ni ai emu aye de enti ya ni de akire konongo asem a asie akrampofo simanum yeah obia me da say se posifo no empanyimfo ni bi akọ yeah adonfa jei yeah adonfa hene ho adonfa hene ene abusuan so akohia akra ye mo adonfa hene abaso na ye mo empanyimfo mo krom ho ene committee for ne assembly members no mo ho no o hwe o ma show consent pa kire se nipa on de bia ne ye ka no o se wiase ye se dimpa eyesene ahunyade obi na si ni sei a yes oh what oh we no wonom drama wobo we say enye wu abenti no obi ka sem papa fa blantie no ho na otimu se eya blantie no ani su ne ban no de ti kromo no eye ena ma yaudie aba emrantie na se nipa e wo kronum emu no na Krobea wonim first day no me kan se omo a ya interdate wo mo no mimi su se omo na de real police personnel na na wo mo kan de eye informant for bi ene be kan wo ho na akra se ayampa se yesi sa informant na se omo nye police for na dwane a ebe sa ye nwanwa ebe ye me nwanwa papa because se enipa da senia ye wo wiase no enokre se o siesie asem na oma enokre eye djuma de bibia de na kwemu a enipa ne bu afuse kura akra ote ne hwase enti se na process no ya interdictum ejitum wo ho se enye aburo bi enye abufo bi na wo mu ene mpo enye wo mu na bo sa abrantie ne kun no ene ye informant for no ene bo sa abrantie ne kun no a ade ne si wo kwan se ene kai na hu no o mo chi sa nkofo se makuni pa de ne si kwan mu ne ne monam ye ne mara kire ye se ye munipa ye kochi nipa ye mo no ana mo konko jaya ye se kokko jaya ne kokosene kokotoi enye kokosene echi ye na wo ko jaya ana ye ni prosifo no ye emra wo man ni mu no a ye ne ye de adwuma no se ye ikra ye ni kwan si ye kochi obi a ye bo no ana makofo nkofo bi omunya prosifo di machi ana mo de ye yi mo from say mo de enye mo na maku akwa no good but omu bo akwa ne kun no enye prosifo whereby mo nyina na mo teka anim ani ade na ma pra law na fanti san nkofo no se mo dwane kwame eni po mu ko defend se nyo mu ne kun no na ye de no ma tra obi na de ko si po ya ye ni abefa mo se sia ma befa ye nko ye operation ye ko ye no ya kwachi nipa e na ya bo no e na wu no ye ya posifo ye ne betime defend se enye ni kun no na famofo na to abo boro no enti o mo ko defend ye na sa ko obi eno na chem ti o sisi e de aba na se sabra na nkese se ye che wo no de na wo kai sabra na se ye che wo no wo ka ni mo uchi na enye ye frisa wo mo ba ye report kra wo no mo de brempanyimfo no fe enti ahana me che you be na to buo free abonte and the bond enti ahana me be che say ti o ahana me be che say ye ntutu anuma ho fa nko che penisa anuma be ni if you apply the rules say ye de no kwa ye adwuma e wo man we mu na pepepe ye de mebusafo no ebo ato mo ye ma ye twatro Asem Beba Dabi because mo beginning no se kabo je tu mo se de mo empanifo yi o mo ni de ba mu a o makasa mebusafo na kuma to mo ye no e na begin no man control statement bi ama konongo fo na control statement bi an komo abusafo no se e ya bo ti o de be jesu ni o man twa nkoma busuafo no o be bai I say ya ye de be region. Okay. They report to the region. Say na region nso aye ni hwehwemu. And na region nso ya hwehwemu ni tre say. Sa post for me ensa no. Ya interdictable. The whether ya bo nya bo. So I say. Etika ha no. Se sa ayi na mabontini a. And na post for no fi say. Ye de ya mo mo. Se de onka kan sisi ya mo mo. Na imom no ye nkofo ne enu omo ko ye no. Informant for no. And be a farmer and share woman some and no more yes, I did no, and I'm much she woman. And Krobea make money.
Is the one and two? Jamaica, how you my sister? No, yes. Yes. And no next say you are professional. And no next say, oh, the mra, what the pepper and because who na just small. You own him day, name dear crowd, you know, and you're small. You know, so yes, it will not war, and you need natural. No, let what Jimmy. Yes, small by yourself for, yes, what's by Jimmy for. And Mama Mono, and not making Jamaican still on intimacy. Messi, I don't know making. Say, a woman in Yansantino, and yes, more. Yes, civilians. Money a woman, a macafoma come on. And one would this and would develop some more. I do pass paper, yeah, Jumana, yeah, that be your mood in Bonitino, I can hold a second over pry omra. But I never say, when you know, Macabum, Namuko Bentino, and yeah, you say, and you come from a toe war, and never born no way, any idea, okay. Then, yeah, if it was that plan idea, says Angino, and I'm what the call say, and you come from a toe body bar, Danjano, and many woo ye dear. That time, never for no money. No money. Who never pick up Quano? I told you what here. Police in the informant, Benambiano, or Gideon when you move. But share Mentia de Biase Ghana, say police ni obi ye informant, Nipano, ye hide. Ye dinisie na nenam ona wo ma information tin ye so ye informant na say wo police ni wo koyi operation a esasa wo ni informant na no ma line na nenam informant no kwai he ma me ka say me draw Krobea so le ya ye kena say me no say uniform obi na ba identify and say oh why dey finish so le me no kono mo etinya wo mo no mo say uniform nya na say omunya police fo. Because still there is no police attire. That time no shebi. The way one do am ko say, one do am come so omu nyina positive. The make say la you am fit. Say la won ti be na na kan na make say. Enye no nti na omu do am go yo. One do am ko say, omu no positive police. Enti omu gita na omu nyina positive. Omu yanko ne yanko chi omu. Na make say, and this is na akoba say. Positive na omu eliminate. Omu yiye bia fim. Say positive na ye trepe. And the woman. Say si dia omu ye informant. Serio, omu informant. I say omu ye informant dear. Me na make omu na say police for trepe. But omu na omu say uniform so no. That time still is no sebi. Eti me who say Krobea informant. Who about there? Who informant because omu say uniform kwa na ka say omu informant na. Okay. Eti to be say na police for the become home. So I say, etakwa me there. We are say no. Yes, ano brebre e ma de to say yes ye pasodua ye nyina no ye ka de ewa asem no mu bia no a eyemfomso no enkyere kromafo no enkyere wohene no ye ma de oye bone no ye ma ne hu se oye bone omonko ahemfi ho enma ahemfo no ema kroma no entia se ye nipa wei eyemfomso ne baaye oma ese na omonso no a omo ka ho no omo nim omo edi ama omo bia 1 week ya mom 3 days because enye sergeant no kwa na kwafa agofo no bukoyo enye den akono ngo commander no informant for no so na small omo dia kono ngo commander na kwa say ye wro na card because now say to me intellect study pattern we ya wo sa soma afedia wo smile and this wo smile dia you shouldn't even be at post. Yes, because who smile the IGP should who now kono ngo divisional commander informant for nyina ka ho so na smile dia won na smile san kwasa for no go person that kan oh ye jadi go horu mu a mom yen kan no kwanche ni par say say de be ya abusuafo ko beto mo yem no prosifo no kan no kura we mu bia na omo a yan tade ti wo mo no omo san hye wo mo say so omo say omo na nim wo mo dwane dia omo to be say bia 2 weeks 1 month omo fa hwe san kofo no en fa mra okay so omo hwe kofo na fa amadia they have to prosecute them simple the konongo divisional commander ne nsokra no ono nsokra seso ono nsu nya asem ne bi ansana police ni obekọ kwa so no ye sanction ansana nipa no akọkọ aso o de mopa momyenka nokre
aposifo mpanyimfo a etie me momien ka nokre sese yebema police ni asi road se wo ko road a yan sanction enyi panyina anka ho a nipa no otumi kɔ meye ya na okɔ enye ye se okɔ na asemba owo ba bia oba be report to enti die na si ye enti now se ne wo division ona sanction ma sa highway patrol for no ekɔ ho se ne wo no nkoye sa operation no asem wa banadi nka be defend ya fe na aba say ya you too you need to be interdicted SSC interdicted na won so ye wura wase hwehwem bi. So I'm appealing to the regional commander no said the divisional commander at Konongo should also be interdicted. SSC interdicted no na waba ya tena homa so amana hu say next time no obeye study they see Kumasi stadium no police ni at that time no is one commander kra no or what duty on na your operation manager e masa police for do call stadium no on charity no na wo koso obi na asem ko ba oni wo koso ayi fa gopu nipa nya on ya you defend kra wo defend kra okay enti ahaya 102.9 FM OTEC o kan say obi to out unya sa nyesa say yanhwe ne oma bi ya enioma bi ha enioma bi ha e wo Ghana ha cover no e doso ne boy na kwa ya ade ne nye enya ba beduru ho nko ade a commander ne be shield no obebɔ ne ho ban ode ade betwa ne ho ahia wabrɛ bi a wonim ho kura mpohwe o aho enti asasem we no wa abedaku ayapa wonom sɛ wonom nya hwehwemu no womomo no ani na hopa commander no wono so ye interdict ne bi NASC Herbal Clinic a newly ultra-modern herbal clinic abagana ha na sabre ya ye kasa die onom na eboa pa emma enipa ayarehwe ne ayaresa ne bo ayefo ewo mayimu sabre ya ye kasa wanya problem ewo unompem wanya problem stroke e de wato form awo ho aye wo den emma wo je wo ho a enye esua na wusuo abusua utrisoa na ye bo se wututu wanamo ba NASC Herbal Clinic de adani wosu edi ama wo asese wunya baabi mpomfa wuntinto enam nisu a efa wo na yenti no ye bema no adane wo sede NASC Herbal Clinic oba ye di mfidie hwehwe nipadua ni mu enti se wo prostate kura ne ho atochema high blood pressure ene wo so esichire yade anase hepatitis B wanya yefunumu kuro ana bema waye mra wonso ntumi nyemba NASC Herbal Clinic ene wayaresa efie oba ahenema kokobenya yani wholesale no ena edi animhwe obefre yen e wo 0244 120 269 ana 0504 74 2222 ama ya jawso na ye no be kasana de wonti ase bia anso no ya kyerem ede amaw afeida wood ointment no eno nso eye enku na de yeka eni se wunya bi a eye afatwi memfa nya akwadro o de eye afatwi ma yemfa ntwiw na se ye de twiwa o ya obiara a wotie wo ni paduani mu wo ne bekwa amwanyu ahoto Dawood ointment obi wo sisi yade obi akiri bremo ontumi nya ne ho hwe obi de ye ne sasabro enu obi nso eye na poso ne na poso se wunya Dawood ointment ibi na se wodi twia eno nso ebeboa wo abasubo bebre ene abo ya Dawood ointment yakogye golden awards wanya no enya asem ketwa ni nyina hwehwemu na de aba akere se wanya yaw bi wo nipadua ni mu a Dawood ointment na o kamafo enti baabia ye tonku wo Ghana ha bia no wuram na kase ope Dawood ointment oba oteka fimfia hakura no a ubenya bi Fred Dr. Dawood e was 0244 886437 afe 0201 681 717 ofresa ahoma wiya Dr. Ebejeso ena police ni na duro no imboost herbal mixture eno nso aduro eye wo number 1 immune booster ya se wonum sa aduro we yi aduro we beboa pa amenipadua mu o haw biara wo nipadua ne nam obi wo honom a ni immune system no ayemre
enti yade we free ha podwa na bebo no yade we podwa na bebo no se yade aka nipa na to dem wo je ne ho anye me dofo mensu jare hodie jadwendwen na adwendwen kure kum sunsum kope imboost herbal mixture police ni na duro ni bi na nonom wate nonom nonom na anom ebeboa wo obi de ye ne liver ana kidney en wonya problem wom wan hwe ya dialysis ne ka ne ho a e ka wo be ponso won sa nya wo nkwa no enya asem ketwa obi de ye menstrual disorders eduru bra wo bu ne nsa ne ho kyere no ade ne kura nso nhye da mayi en obi nso kura ye mre wo mpem obi na koma obi nso kura kofa namu yade bi ya bre ne problems bebre kope police ni na duro ni bi imboost herbal mixture nanonom oba Freddy Mensa ba Pidanke ba Habme Pharmacy Misty Heba Action Heba Osons Chemist any baby a yoton rubia won sabeka bi OTEC femfia akra no ba imboost herbal mixture police ni na duro no ubenya bi Fred police ni no e was 0246 208496 na yenewo enkasa na amanfo nso adwenkyere aba na sani adwenkyere ne tie no ene yebekan na yede amamo yebekọ ye normal messages ho na yede ahyase master owusu wotwede ene wo kyesa akora ya Krobea Asante awiai mayema wa ha na ne menso meni mabedwafo nyina yaje yadwa wa ha ye tio de yeka ene se Yankopon na sumdwe entena mo so any Kings Graphics and Clothings ewo pechi number 1 ene wo kyesa akora udwumadie no ye ni je ho na aboa me ne me ho kani bebre me ne mabedwafo me ma me ne wono mo ye adwuma me madwuma yefo customers no pechi number 1 fo ne anoma anyi mpatase SD asafoma nyina no akora yemfa wuni agro Yankopon hyiraw 2AB enso ne nadwuma yefo e won katia Petroland fuel station ene wo mo kire se akora ya Krobea Asante yenso ya boadem Asem Beba Dabi dwumadie no mo fire baby edan mo mfanto Krobea na yo Asante me mamwa ha ye freme Kalu Mohammed na me wo adense ya boadi me tie mo live enso ewa ha ye mfamu ni agro na mudwumadie ni yedije ho akora ya Krobea Asante yenso yetie program no. This program is the program of the moment. Bibi ni offense masefo ojedubrefo ani Mr. Bodinom akora ye nyina ye mfa odwumadie no eni agro. Nana Krobea Nana Kodua a great man watiku menso me wo kronom cementim. Na akora ye tie wo live ewa ha. Na enra de ye he mo ma mesri yo mo ni Nigeria lady. Akora ya nansam ha yeda mo asenso mo boaye pa. Nana ya Krobea Asante awia ya mo ha Enoch nana da konwa atwematachi man ene wo kire say I wish you are here to see how my heart is beating. Honestly speaking, the authority in this country should stand on their feet and deal with the police because some of them are becoming unbecoming. To me dear, I think say a sabotage against the government. And somehow Alaji Krobea, I greet you. It is very bad. Out of the police service, a binom nowadays party one more ya Ghana hano. Akra areho. Na me chiama wo for me 61 Mr. Boachenom. Commander ba kope onu sunye. Alaji Krobea ena wie mayana wase. Dwumadie no yetie mo live. Na oba sobolo of atafie ho a amakomfo nso. Yenso yemfa ni agro subs GH ene Wyclef nom. Ye nyina ya boadem wo ha. Ena yetio akra original bumper wine Garden City means me na menso me tie wo live na media me pese me busa o do you still believe in Ghana police eno ye wo wase misa ho aba na eyo na eto de bia ya na ensem ha ye nuanom aposifo binom sebe udwuma wudie no wakwaje ntete wo posi mra eda ho fafie nso de eka ho firi se ansa na wo beko police no na wo fie na akoi enti se ne wako post service ni mu a eno emma wonye superhuman eye som na wo som enti se som no ekokodane a na kwa akoye nsempi hwe oba Ghana ha ekwani a aprosifo binom
efa so treaty timamufoɔ no ɛyɛ very bad ebi a time sɛnea ebinom akum wɔn nso ho yɛ adwuma no sanka saa na wɔn nyinaa yɛ ama the professionalism no ayɛ adwuma. I bet you ka yɛ ni how nka yɛ ni how na deɛ bɛn na abanti a ama saa nsɛm wei ɛna esisie akɔduru mu ama sɛ community police assistant for ya wɔn mo ba nansan sɛ wɔn ne nam enti suban a wɔda na die na no bi ne wɔn nso bɛda na die sɛ community assistant bi okɔhwɛ apɔmpre desɛm ɛne dwɛsɛm a wɔn community ni no wɔn koraa yɛ no a wɔn na ama ne kwan wɔn na wɔn ne nam ɛyɛ wɔn a ɛtɔ de bi a awerɛho the commanders the divisional commanders momfa mo nan ɛnsi fam IGP no oni region biara mo ɔwɔn kran wɔyɛ IGP Inspector General of Police. He cannot be everywhere at the same time. As the police, you always say, send ye debi amokano no. So want to me what baby abrekro nemu. Enti na yenya the regional, yenya the divisional and the district commanders. Someone famu na ye see for ma. Some of the badness within you. Ebe pensim bibri edi amamo. Na meya eba. And Ankasa mpanyimfo na shield this our boys we no yɛde interdiction no any punishment ni bi ka wɔ no mo a enka regional commander we hu na no another region we kɔ yɛ bie yɛ ni sɛ yo enti sɛ me ba bi akɔyɛ sɛ ya me ma yɛ nkata ne ho na emom yɛ beyi na pie amemra no ne na dia nka saa de we atu betwa na no IGP bɛka sɛ adrobafo enam kwa so we hu complaints aba sɛ Prosifo tete one more kwaso do. It is true. Ye tete one but mama ye musa say same way I want to ask the police the top hierarchy no me pese me busamo. Says the police if one omu ko roda. Mu twa ebo mo man ase mu twa. E your question na me busa. I'm asking a question. Ye twa bo ana ye ntwa. Say ye kwa ko sign krata permit ya police ni de kwa kwaso a. Sokolafia wo mu anasa sokolafia nim your question na me busa enti se ye give me sokolafia ram ko gina kwa so amaboka me hwese ka na nyam kana question na me busa o I'm asking adenti na wo ko gina kwa so hwe wo free adwoso wo kwa adwoso a wo sane free kwa mo akọ baabi a living waters hospital for junction ne wo no sane way na police ni gina so. Some of the policemen they don't think of their family, their wives, their children and even themselves. Wakwa ko gina sabia we Asante regional MTT commander sadie we hweniye na hu pa hu o men na omo gina from Kwamo to Old Metro FM junction ne so no mo nyai na nhwe ya adaka kase bi ni break be pai no police fu ebe yam wo mo e wo sa area no enya asem ketwa areho kwantempon sani suo entiati gege ne ba ye besinye ene wo mo so wo gina ho ade wo mo ye nse wo gina kwan ni mfimfini mu apagya ne krata master kwan gina break pagya na be hu se obe yam e ho na be hu e ya mo so mo nwi mabusuafo hu bi fami cobra Abba, if you get to swing. Oh, Mr. Jachi, Imbobo Mamma open me gate kakra. I don't get na heading. Mr. 2 months in ya, tipsy wobble rubber my shop. May change big gate 2 times. Now should they be when I'm opening it? Moboya and wobble lock what middle ha. My bro, motu my copy baby poma. My cancho, say to the park. For the past 10 years, I'm a Tommy Gate. Every Donima Steel Complex. Me gate and ka entry chilimu and yashi. I confront to me when need that. So what to roller shutter gates. Every Donima Steel Complex. Ube you soon afebo. Now what to you know? Omodia ben for Koshisha Kama. Omonyo Caprempo. Donima Steel Complex. Our manual, any electronic and automatic gate systems. Yama warehouses, domestic gates, stores, any garage. Yeah. Almost also was security door systems. Emma Efie, any offices. Muhuni Anka. Menhunka. Shisha Donima Steel Complex. Ewasafo. YF Junction. Omotua Ghana Revenue Authority Office Nusu. From 0244 126 625. Donima Steel Complex. Home of tropical products.
na kwasi wɛn na magina ha kyɛbɛ yɛ sima aduasa ne a wɔmpie dɛ o ɔhyɛ inside ɔno ɔso ɔdwo so ɛna sima aduasa mu ane ominia gonorrhea ɛna adidi ne mu ama afɛdeɛ dwonso ɔkora ɛho ayɛ den na nnemire so obi tena hɔ ɛma gonorrhea ɛtete no ɛbra tete obi ka B2 meshine capsules ɛwɔ dwa so obi a ɔwɔ candidiasis odepu a obi ansansan gugu ne bɛma ana yadeɛ mu yarewa bia no ɛyɛ tete obi ka B2 mesha ɛne capsules ɛna ɛsɛ obi ɛ no ɛde ahotɔ bɛbrɛ no ɛno akyi no tete obi ka herbal center ɛde tete obi ka garlic bitters and capsules ɛde abɛdwa so ne to diabetes ase high blood pressure asthma obi asɛbi n'anum ɛwɔ nka kakra menstrual pains ɛne honam yaw tete obi ka garlic bitters and capsules ɛne adu a mekamfo de ama wo o pɛ tete obi ka B2 mesha ɛne tete obi ka garlic bitters and capsules ɛdodo ato a fo ani kyerɛ KNG herbal ɛwɔ murum Fedimens herbal Danny herbal Colinac herbal ana healing herbal ɛwɔ Akyɛmfo new market smart herbal wɔ Boase ɛna Jodas mas ɛwɔ Konongo Owuskobi ɛnso wɔ Nkɔkɔ ana frɛ 0243 975 628 0243 975 628 tete obi ka herbal center enu papa fieni Papa Sahara Miss Sanini G capsules. And no more yadi in Abejane. Oh, come on, dear. Ninkasa, come on, I'm a boy. Come on, no crane. Let me have a cocoa fish too, Abama. So we won't know the swatch, and I'm there. And now, why to you? No, I'm son or Casa. I said, who be sick? Mamma, no, what could be an something about could be an. But here, don't you expect enough in a good craft? So you're watching you, and I've been so you tell me. And I think so. Obey we are now the Munyamia at the Municipal. The Bayern of so hey, I don't say, don't watch about Nami, Papa Sahara Miss Sanini G capsules. And no more yadi in Abejane. Zahara and Rupei, a busuwa, or my muheba pharmacy, Nekameka shop bia, Freyen was 0246 348334. Mezi shishafie tubenda kwa kwanadiem kapita ne bosswo na paint na mafia no ye fey na so nya paint ni paint papa ne Quas emulsion paint amanfoi sese wa koto ho fenti na mema ntoma atwifom no enti painters afiewura no companies contractors and obia say Quas emulsion paint and ye papa kasa DC company our kasa paint every Europe ba Ghana no wo na ye Quas emulsion paint paint a emfedi ati brighten eche ensuro wia en paint akeke na mom kasa Quas emotion pain. And in quanta the offender the Sikana na manfo hu fear ho ye fe. E kamfo a no bia yusu Quas emotion pain. Accra branch no wo Taifa wo be SDA Church from 0544 310 895 and 0246 316 473. Kumasen so amakom wo be Quas Stadium opposite Edward Naza 0544 310 894 and Quas emotion paint. All colors, all weathers na eye papanso. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, ena nso biem. Hey, tam heba me hwa ya me ka se yi ba akun, ani wayi me yensen. Bra, sanya tam heba me hwa, esia gyimi ni me fiefo, enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hwa, me ka se me di wa dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enya enu nku o, de na num ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada no fo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo a 3-day malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enuro dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi ura pharmacy shop, chemical shop, any herbal shop dudu na mu a obenya bi ato. Fre 0244 417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betuako. FDA ahwe adwadie nkrato yi mo agi atomo se eye. Na fa bitri ma betin so mame. The wood ointment eye kama papa. The wood ointment bi the true wia ohunam ba bia na ye wo ya ebedu fom. Enkuya African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award winner Asem Yekin. Ekuyafo a wakọ afuom aba no wabre. Afrafo a wakọ epo aba no wabre. Adwadifo a wakọ adwom aba no wabre. Adrobafo a wayi gears a drive a na wabre. Efitafo mesinfo obi asasabro ha no. Meka ja hwan. Wudware wie na wo de the wood ointment twitwi a wo behu da
obeda mewura me bin kom sisi ni me kotodwe nyina usisi mpo de enyo na abeka me de bi ko twi ho nyina na do wontam Dawood ointment. Our pharmacies herb and chemical shops. Titru King's Walk Herba Okaishi. Dodua Dawood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. Dawood ointment. Fetchina Beko. Hey. When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Amama Huaden. Refuse to grow. Any offense wabek. Ahwade immune system o Nyankopon e de ready peduade mu samoya ho ban no enna sa wonom Imbusaba Mesa e pagya immune system na bribia ya yare antimiu sese de amanfo dodo no na di Imbusaba Mesa do ne ho adanse yesen enyarewa horo anipa enyina etimi ba ne so ene nyarewa kese nkaya wuti ne din ene ho ka na oyemu ahyew nyina no eboye ho ban efiri ho enna wo mpo a omu wa nyarewa ne dada no omunum Dr. Enro no enum Imbusaba Mesa no a emomo ahoden pintin ya wo muntimpo se yare ehye omo ho Imbusaba Mesa ewo kanshi ene o maimu babia yeto Enro atufo mfre 0246 208496 FDA ahwehwe se adwade nkrato yi magye atomu se ye my dear yes sweet ene de ma memisa wo obisa menim se wo do me pa me do papa me na da na wo hwe eye me suban pa na me nkwande na me nkomode ni nyina wom meso de di kan pa yo be de ya wodi mona soap ani mona cream esiesia ma ya fefefe na ha me da say na meme bi de mo hwe suban ansa wo dabi me de me hwe skin ya fansa asakra ba be hwe suban ene what can you say there many mona soap ani mona cream na ebe wu said the mona soap timi skin rashes ni akro na eyi pampan fi nipa ho na mona cream timi sa propro ne ho a e ma chinyi fu brom e ma skin na ya nwensen esa ye bokọ sa bofra de no oh do say de me nyeja me ho ba bi e wo se me di mona cream siesie no me di be siesie hey mona soap ani mona cream na ne bon so nya de na abuso yi de ene ya ho fe no me ma na busu ama wo ala me so ma don sa omafo here mona soap ani mona cream enfre agbeve herbal center 020-813-0790 and 024-6595-256 FDA ahwehwe saa ejadie nkrato yi mu agye atomu se eye Wode wano tonra ebi ngo boshe ya kadan kasa tenten toponko dwabrem Ghana beye ye hwe animu Ghana pomponso aduru no esefata se ye setre ne kanokre yan kanokre nti ne yegina baabi yegina dwabrem fi dwada kosi fiada awia no miensa kosi se no nsia bebo kame ho ne ni Ghana ho nkomo e wo te kwazo 2.9 eja usuni. Okay atiefo yakoya yaba yada munyina se ahaya 102.9 FM na sabre ya ye kasei asante manyina ho dwumadie no na mutie no ensam ha nanso awurade nyankropon ene ye nkamafo sabre dwumadie a ye die omanfo ewo line so anoche mensa ese akra woni wabedwafo metemonka wo kata doha yabade mu pa ena ye hwemo ye sign so ATM ena michi Thursday enso se nana Krobea well done Mustafa Sayid owobremia busuakruwa ena wo chese nana menso me hwemo live ewo YouTube ne so na nyankopon hira mo pa ene sa adwuma so we yi a mo afa ato mo ho so hi nana me hwemo live ewo Germany na mi wogidie se Asem Beba Dabi mo hoye nyame adom Amina Ibrahim se Alaji Krobea awiai ma yensre Allah ni nshira na yemfama mo abnaje wa say I'm late though but akra me hwamo live ewo YouTube ne so enti de akonyina no I'm keeping myself up Olivia Ohenewa say me nso matie mo saa for year but first day me hwamo live enie I love your program entry Saminas say hey Ghana akra sa semwe esese abusuan ne sore na wonu mu take legal action against the police Genestar Unisex Saloon for yenso ya bo ademu nana ya Krobea Asante medin de and so what hey
na me nso ma biatum e wo Blue Soil filling station e wo New Abrim Eastern region na ye fili mu pa enti da bia ye hwem ena wiai meche credit e wo afidie yi so krachi bi ni dide himself barbering shop na esra so ena odini dwuma ena ye na woda ena wo se odo ene ahofama wono wowo edema Asem Beba Dabi dwuma die nti no ene wono sponsor yenche atiefo credit enti ene ye beche atiefo credit na modi ahweyen wo YouTube na ye bie phone lines ne nso kra no a motumi anya bi ede afre enti ye beche MTN ye wia ye beche Airtel Tigo na yasache Vodafone ni nyina eye afidie ya so enti monta mutwuku ye beche moade ene ewe afidie so himself barbering shop awiai wonso ye maw happy birthday yesra urade nyankropon ni nhira se enkan na enkaibo wei efri aprosifo nchen modama muntie na monhye ne nso emfa emame Ghana police for ene de sankaibo yi abreyen ena awiai na se yenkenkan na yemfama mo na monso momwa na yenhwehwe akwadai asawase maame ya house number 371 asawase J line enwote na abayai ene obaba kwa ye frɛ no obaya ena onum call post station ede sasem we koto aprosifo anim na aprosifo nso abo akire ede abrayai sɛ yenka no afidie yi so ni nyina ne sɛ ne ba akwada emfinhyiansia 6 years enra 24 fi ena akwada no ohunu sɛ ne ba akwada no enka ne ho kobi na kobi akwada emfinhyiansia bai wahwehwɛ no afri nra no be 5 pm anwumre 5 mu wɔ awurawura mu a besi ene day still ne ba kobi emafie wonum nso hu no ya baabi akwara di agrokọ baabi a wonum eseso mu wurawura bia wonum awurawura enso ankwa ankosi aga ti om de bedan posifo na posifo nso de aba bedan mada OTEC se yemwa na wonum hunu akwada ketoi akora ni won finhia nsia ye friend kobi 6 years na ede twato eye enra 5 pm ni mu a ye hu akora ni twato akora no atade black esoro no eye black ena trousers ye hye no eye yellow trousers ye hye no eye yellow ne maame ne number nie yesra mo se wo hu akwada ketewa bi saa ewo wo mpotemo na nani so aye ntoto na ebi a wo fa ni ko wo fie ana bibia saa wadama je saa number yi na frɛ 0246 75 9467 0246 75 9467 mwadama mesremo momwa na obata ni nsunu mu tre maame ya na akwada ketewa kobi ye hunu mesrew wa hu no sa wonso ye nipa boni ni bi na apeso ye lie bia I tell you fa akwala no fa no besi ba bia akofa no fi se ye niabre ye pe no mesremo okay yankopon hyiramo ena Nadnik Company Limited for omutreni no a yaka ho asem aka no adehye ena meka ho asem a menka biamu o akina ena dwumadie no ankasa baso tomorrow is the D-Day akina ene dan no ankasa enti ye ton sa frew se hweye no wantre fie ankasa omanyimu aye den Ghana hadwumani ha wabra Nadnik fo afato won ho so se ye kire won nsanunwuma maako nkono 9 nansanunwuma 9 na ye kire wo no emu kropebo ena abetua ensanunwuma nkono no aye kire wo no emu krope ena abetua neka no eye 300 Ghana cedis pe ena abetua 300 Ghana pe ena abetua
ya chiro kwan ya obeye biodigester toilet ye kan so flash ya na ahye no ubeye bi ekwan ya 3D epoxy floor no ubehunu ye ubehunu liquid soap ye brown sugar ye emredua enwayen strawberry ne banana ice cream ye ena parazone ni nyina for 300 enti nyame bo akina mimini anopa no nsiampa mu pepepe na wo Kumase cultural center apatakasi ase eho ne beba be registration no wo betua 300 wo ho nansa na training ni bekoso no konfa no che a doctor fo ba be kire yen yedidie mu aho de sese yedie ni de nsese yedie ebre sese yedi ene bre nsese yedidie om kire yen wi a na training no ahya ase enti wonti bibia ase age number si 0249 19 2180 and a 0244 89 3184 echina any detail no mama yenshia ewo cultural center okay awiai midin kan ache MTN no ebi ewo afidie so into the MTN users get ready, I'm giving you airtime for free, sponsored by himself Barbaren Saloon at Esreso Ophelia Junction. MTN, this is the pin. Udin Kaibo star 134 star na me bo pin no. Pin no eye 75 41 81 29 87 31 Enna 06 hash bo first credit no first MTN wa ubenya no no send a WhatsApp message ya hu se wanya first credit I give out second credit MTN second credit MTN boy your star 134 star nansa the pin MTN again says 2 5 9 3 5 1 0 7 4 8 7 Enna 07 MTN credit number 2 I give out aka MTN credit nonso diaka Vodafone no diaka ene Tigo diaka amanfo nsa we ye the fast fingers wa onsa yehye no eye nam no ona abinya maame awiai maame mra won chen akwaba yeja betna ha maame tena ha maame na me no ni nkobo atiefo maami ede asem nam awiai ewo afidie so second round voting of the GFA extraordinary session Congress no egusua ekoso enti say no second round no ekoso say yampon ye boboto ye ne a ye be update mo udi de say eno acho me de akua pokua ya kasaden akua wufri hen na ba ha ne acho me free faade Asem Beba Dabi kwa bre faade pachan ufri wa na akọ mamponten pachan ba bia Asems wo no pachan hey akua ye boa akua pokua very good akua faade ho ana ufri baabi na betena ho bacho me free baabi na betena he fa na ufri betena faade bacho na mo wasada amai pachan okay edi asem ne edo ba ye nim ha asama me de baye nyina ne se meni me kunu na na ewo saa wasada ama ho no ena ho ka che se ye mle Kumase ne ho no wunya scholarship wa ye mfa ma ho enti saa dia me mfa nkola ni nyina mle Kumase no mu nko school wa ena me de o mo baye me de o mo baye me ye beba no so no odi ka be ha dan a chase ni ye betena ehwa ena efiewura no no ha ye ni tu free on ye betena afaade ene ebetena faade enti faade no na efiewura no se oton ne dan oton dan nti yentu enti o ma etam na fe
yenya baby enko na me ko hu sister bi ono so na me na na wa hwa na me ni ye free pa na me ko hu no so me wadan bi honom na yem plaster nti se wumbetimi aye dia ene ka kire wukru na me ka me bo na ma ne no so ene waka ne sa de ne mesani sika mamo na mo de aye dan afi o se ni 11 million na de ba ye de ye dan anso ya mo ceiling ya nya hwe nam se ma me de pleasure gu yesu nti ye de sa ye ne mantam ne ye de ye kotena fie ho no nti ye kotena wa no ma nti e wo ma na me fie ra no oba no no wa fle no aka hye ne se edano ya nwie enti wo metoa de aka no so obeto chese wo fle na nsam obeka ene de obeye na se aya homte maame no so ahwesa afa de ono so maame no so oyale enti ono so go hie ska se ne mame nu na university a wo hwe wo ono so ahodin ni hosa ena maame no de to manim se no maye bi se si am hia me dan edan me ka se wukunu nye wa nye me fle no so a nsam a wo ka no ensam ketwa enti maame se me mamomle enti ya flefle na wonfa ena me frɛ me baba ko wo school na me se na aba ena ofle no ka chen se me de onimi ni hweye ofre hwan ofre ne papa aye wukunu ai enti ofle no o me de ayine ma na ofle no ena oni ni didi nkomo se me de onimi ni hweye na nkwala no nso no na kasa ni nyam ye Saturday bi ye kwa asole nti ye baaye no na me ka akire ni yale o se ni ye funye ne ya ye konsume kota adroma no nti still aye kwa asole nyina na kula nda ho nti ye baaye de oto de ka akire ni di na chi no ena ofle ne papa se da ya o yale o enso ma kota adroma no still an ho nton ena o se miniska ena o so da bomode na de o ye ndie ahumte ena o se aka me 40 cedis nti me kosani amam ena akra ne busa nsa se ya na o se an me de suma obi ama na kosani amam ti akra ne hwe na message ni ma ena o sa flare back busa se da eti wo flare na ge bi fa phone ena o ka se mpacha wo hwani me hwe me papa ena o se o papa se me kosani scan manti me nam kwan so a me kosani enti o ha na eye kakra na kra ne sa afre bi no si mi hu message bia wo phone ni suo ena sister ni man na so a wo ye kurasi ni ana na wa fra na kra nso ka je nso unsu ye kurasi ni bi na me busa papa wo na wo be yi anu abedidi matem ena esa kra na me gi phone na me se na wo ha na wo kase ena wa amoni di no ogina phone so ye di na me se ya wo Japan na yire na wo kasa dia ena ade a wo ye ni hwe ni ye na wo ti ukunu ho ena wusu wukunu kopa adwuma ye de me hu ya de me kunu kitwa ne fra me kacha me se wasesa wo niama betena fie ho no ade na wo ye ni hwe ni ye na me dem de kate no enti anumle me wo ho no ma na me phone bele na me se hello wase ne pinpin bay fo ba ti se wo ma me ho nto me na me se na wa fla na me bisa hello wo ma me nyi asam na no kra na wa start didi me akua no we na me di phone ma akla na o se an wo musika plako anu modie na o se da sika nkra send e sika na amo yakọ office wo kra ko check nyina sika na ama na o se am de ama me mfa mo ho samu be didi o samu be yede yo emfa me ho enti samu ma me adi sankwa asem na di a mun ka hu se mo efieran wo tum makache efieran so won tum wonyi mu niam tum eti ba bia mo bekobia me de anya masem ana akra nde kan sa nti akra esu ya be 3 days na me am krokro na aka yan se anya hwe nya me ne hwe nipa na jaye de de to enti ko be 1 year ni me danado ana mti se me phone bele ye ko watch night nti en me ba na mable sa na de ba chi Sunday enti me da honum na mti se me phone se me ba na me ahye me purse mu ahura to ba bi nti no mada enti phone na bele sa nti me bo pita me tin wonam se phone ne bele na me sole na me hwe phone na me pick hello wasian hello bayifu ati se wo makọ ba bi mpra na nyina yeso wo na wo ye me wo na wo se madwuma na wo de wo tena ho nyame obetua wo kama ene wo di matam papa why na ka say me kunu only di wo sa atam ai edi na me fie wura da ho no me de to speak out no otie
no oti enti ade che na obusa am se na obolo wono so flame obolo eno so obolo na ho na adwo no woni ne ha ai wono ku oti ai phone so a wonka bia na wudi esua na wusu enam se Japan eno obo mba yesa na o se na onim se wo ye baifo ena hyase no wono atena free nkwala abremu bepem sable ya na ba ba mu no eno obeka che so ye baifo obolo de nkasa no na mefle no na me na kasa me say me fie wura friend be 1 month na is one pick call no wo friend na one pick call no enti wonya ya no afle me obolo na wukru nti di ade pa na wo ye nti da kru bi no wo friend no wo fa no say Japan ade a wo ye no wo pa che say wo de nkwala ne wo besumu ma ne gu ye so say me na me mehwe wo ma ne ma wa na set say wo say nkwala de maka say me nhwe wo mu biem na ye ka majabi wom na me kasa na me ba de otoso enan no na akra ni hwem na nya papa nti wode ne ho kɔbɔ wifo wo fa de eti misika da ho anu afa ma de bi obenya na ofie obi anu afa ade wo chewo ahu se ni nua no akɔ ni nua ba ko na odi mate wa akɔ adwuma ba ni sika ode to won ma wo hu ba bi obefa sika bi abe 2 weeks 3 weeks ni ehun wo fie no order base eti asam ya ma hum tinti anop so me hwana na me huna na me ko wi base wo me kwa na wi fu ekura no nyame ombabo me na me no makasa na o de akola na mam nam de na ba fie me de ne ba fie the same thing na wo ye na maami bi ye ni maami bi fie wo akire sei eti awia na makofa me baba panyini no wo baba ye bi ho ntinam de na ba ho na yo ne akola ne hyedam no mu hwe TV enti wo mu hwe TV na meti sakura ni isu ana mbisa anse he obadwa na wo fa wan na wusu wose me wo fa de afa kire ha sisi a na nsuo nso to ana mso wo de afa kire wo kɔ hefa ana me pie fa kire nti me fie kɔ gina kire on ye da na chi se me hu ana kora nde ne nse kire me se wawura ha sei enti me frɛfrɛ na wa amanti a kire no obai obana mbisa anse wo kɔ hefa ana wo se me kɔ ha na mso kɔ ye den wo se me kɔtɔ aduane na mso obua baby a ufri ba na nya aduane na akotoye kanokore enti me ye ya wan kanokore nam de me jato enti anumle ye nyina ye wo ho wa fa ni sku atale kura wo si enti me tete ne nchen na me solu ko wura dem sa me kofa de me ba na oni ho me nanti mantam ho de ho nyina bo me bo ma de chi me hu baby a me bayi wo enti anopa me ya sa me na kwa me ya na mti se ye de kromfo ena me pie ye enti me pie ye no ana me yam hye me nam awrade kruwa we de ma ne mpale me kruwa we de me ami kruwa asama me gina wa me kan ye no ampani ampa ya koye na hye akora ne da wuma ne dem wono a wa amfa hwe o wakoda ho amade achi wada ho amade achi phones da bi asese ena wo sesai enti wo mo boys no me hu nam nyina paapai wo mo de kopa wa yakora abom wo mo de blog bebo na system akobutu me ba ne so say me mo mo fa blog ne mo no enti boys no efa nyansa kwa oni o mo hwede oni o mo hwe me papa wo ne me baba ya na okọ ss no o mo boye papa enaja o mo sesa ade ya mfa ne ko police station na me am ko fa aka me hwede na o mo ye do mbekuma akola na me am ko fa aka bai ene ye de akola ne ko police station enti ye din ko police station no na police inspector no e fla me say me fla ne papa me fla no o see akola nya akola abone senti wo ma eti wo dem be 3 months e wo mampontin e na fe de judge ba ne hwa ne hu nyina tutu nkuru yeyi ni ba ye na ne hu de ba court nyina na ne hu nyina tutu nkuru e na judge ba ne say ba bia ne papa wo bia no me yemfra no e no mo ankasa je numbers no mo fla ne papa enti ni 3 days na papa ne ba ye enti oba ya na ye court enti ye court na judge ba papa ade na wo ye no se wo hwa akola ne hwe papa enka akola no onko bu obi punani ana se wonko obi dem enko fa bibi akola ye bisa no se wo papa hwe wo se ne papa nhwe no wono ana wonanti ana se wonya obi pa bia no aye den no akodi no odi ko school enti school no kra no wonye den onko eye no kra nso akola no mimi ho mahu bua beso na mema bi a 3 cities na onfa ngo school 3 cities na obaka cha mse wonyi nkola no so doso tobo ma yen hwade bi se wo ba no a enam ukunu fie a onfi munti ama se waye kromfo no o won fie sai
afen wanya 15 years. Edunum 15 years. And to omodene kwa agranya krom no 14 years no omodene kwa inkola boni school agranya na krom. Enti omode naba. Omode naba. Enti wokodi agranya krom afeko. Ai. Enam saa dan mu hodo okowura. Afi ma yehwe. Oni ukuru ne yefre ne sei. Kofi pon. Sesi a kofi pon wo we. O wasada amai. Eye wasada amai ho no ofiri anase ofiri hen. Ofiri obuasi area mu ho no yefre baabi homase. Homase. Obuase homase. Ofiri homase. Eno akotena wasada amai. Na wasada amai ho adwuma ben no ye nti o se wo bayie ana ama na adwuma asai no. Me ba cho oye galamsey. Oya galamsey. Enti breben na adwuma shas ye say ya wo ka se wo na do be ya say no. Media wo fa me wa ha emle bi me wa ha na wo flame say wanyiska. Na me ka cho say wo fa wanyiska dia beji half plot bi ma enkwala no. Na se wantimi kura nsi enkwala no enyi no mba eden. Wo mbesi wo ma de. Me hwe na sika na wunya na mu wodu 1-2 din ankyira me say bia wunya say bia 100 million na wunya 120 million. De o ka kire me an say wanyiska. Na sofu bi na boa ma anya sika sofu na boa ma anya sika ndia no is what 30 million se me wasan ya ma me se me nkoyi ma sofu enti miti wodi na me se mankasa na me de mikoyi sika na me de man se nya me sika nti mikoyi sika na me de koma sofu enti sofu no na obeka kire ne se me ye baifo na me ne me baba panyine ne saa boy na me ka se wada ne kromfo no wono ene me baba panyin ya ne ye na ya ma ne adwuma nya den enkoso. Okay. Bema kofi pon no one na wo madodo sei. Mene na wo nkono na bi afrim. Ma wo dodo sei na sei na afrim. Mienu na afrim se enso na wo ho. Mienu afrim. Enti ma wo nkono na mienu afrim aka nso. Enti ebra ode mu free da man ho eba se mo mre krom na nkwada ni meko school no. Ada no de wa metena fa de hobi. Wano me ba no me do koko fol polu enum eti me koko no kura so start say so e ma me te so kura 34 bucket no me te so ma ansa na me beja koko no me ba me ye adwumaden say in case say BBC wo machi a menye metimi akohwe me koko na chese me dia be da me dia be bo ankwala no enti me ja koko no ho ena edrubre bi na me se me wokuma se menti saade a me kono makohwe koko no me koya ofa waja koko na to ma koko ni nyina awu ena mbisa ne se eja sese kwa wo ma me kokuma se me a me nya adwuma me te faako na wa ma adwuma so amadamu aya ansa na me ja ho aba me de 2 weeks si wo ka se yamblanti bi 2 weeks so edo efuo polu nan hu enum ni hu nyina me ne me bai eja school ma wo do hu nyina ansa ne yeba na wa me ya se adwuma we no waja adwuma na me adwuma ne nyina asen o ka chem senye kokofuo nko a ene ye de bobble ye yie ene ja me ka me hwe na fuo mo ne ne buafu wa hwe a me ne mienu nko na o kira bi no na me ko ka seman sesa me ka bi anu wa ye mboni bi o na me ka ma no tu mu ne ba fie enti ye ba fie na sofu bi o me ni o nase no na me de ko to sofu na nim se de Japan wa ye kunu nase eye wo busuani ana wa ko ware foforo Dabi ya kan say sister bi e ko to no se ne papa de Japan nti wo flami kunu papa nti kasegu afidie nim wa fa sofu no se nase no ma yenhwe o wuja wukunu ho ba kumase ana wodo ba kumase se bra ne nkwala ne meko school no edi mfie sei ni me fan se CCS mu an ewe mfie nsia ni ba chan ba ma ni free da aman ho eba kumase ba mo ho ana wo na wota akọ ho no oba na me so me ko oba na wo so ko se sia ya ye ka sei ba ma na ka kire wo se ompe obiem ya wode wakom abusuafo agya wa na one farming command abusuafo o si won de wagya me phone so no ka kire me se me de woni mi ni hwiye bi na me se saade a wo ba sra mi free nipa ho enti saade a fa me ya dai fa me command abusua eno no hu sesi a na ye gina mu sesi eno ono so se wo ni ba bi a ode me ko enti no me mfa nkwala ni nyina wode nkwala ni nyina ache me mfa enkwala me de omo ba no afa de bi wo 2 years ebi na bi kura enum no fo na me de omo ba kumasa sese matete wo mo ama sese me ka che no 9 years ena
wɔbaa no so wɔ kɛkyɛ no di n'akyi nso wɔ 11 years ɛna deɛ wɔbaa no so di n'akyi nso wɔ 12 years sese saa nkwadaa no nyinaa no saa abirɛ mi de wɔn sa akɔkora n'ase wɔ anaasɛ saa abirɛ ehin na mi de wɔn kɔ misu mi maame wansi daabi a nsi wansa no wɔ bɛwuo eti misu mi ni baabi a mi de nkwadaa no kɔ sese fa de hɔ na wɔteɛ no watu anaa ɔda so te hɔ. sɛ efiewura na maame mlɛ sɛ mi fa hwehwɛ dan ɛna sese anso mi ni sika a mi de kɔ han dan. na waka kyerɛ wo kunu ne sɛ ɔma wo sika na fa han dan ne ne mma no nkɔnkɔ tenam deɛ no wɔka kyerɛ wo. wɔka kyerɛ mi sɛ wɔ ni bi. Enti saa deɛ a ɔbɛba abɛfa nkwadaa no ɛna me kyerɛ sɛ nkwadaa no korɔ ɔmo tia no mo yɛde ɔmo firi daama hɔ bɛpem saa abirɛ no wontofo so ataaleɛ ɛnhyɛ wɔn da ana kampɛ sɛ bronya bɛso mpa ma ɔka sɛ medwene me mɛn ho na me mɛn nti menkɔ ɔmo nkɔ na menkɔtɔ ataaleɛ bi ma wonto bi ma wɔn da na sɛ si a wɔso bɛfa nkwadaa no de wɔn akɔ na sɛ wopɛ sɛ nkwadaa no sukuu na wɔn kɔ no ɛsɛ yɛ anaasɛ wɔpɛ sɛ ɔyɛ saa nkwadaa no den ɛnna me de abɛda mo no. Okay. Enti sese wo fie wura ne sɛ tu brɛbɛn. Wa ma me 2 months. 2 months. 2 months na bɛso brɛbɛn. Ɛfa sɛ bɛso bronyam. Bronyam na bɛso. Ɛna wo kunu nso sɛ oni taku ni sempoa ya wɔde bɛma asɛ ne nkwadaa ne mfa nkɔ han dan. Pachan. Perienten. Batajo. Sesei enam obey bema ni sumo sum wonom ebegu kumase nti awade mu nsam amenam so akwada ketwa na owo mfinhia dunum wadane kromfo me yede na koto jail agranya akurum kwala aboni school afeko amanaba saye behwe ye ma ene kwani a emema ye faso na ye triti emma ewa awade mu ensam no ebinie na bema no eye kofi pon no ya wo free oboase sa ahomase kuro no enye de wo kumase oboase kwa esu number 1 ana number 2 omo number 1 number 1 homase number 1 enti mo a mo wo homase number 1 na munim o say oho no ma ntena no mo wai we say dunkwa akwa ni mo ye frɛ baabi refiodi ye frɛ baabi omo ya galamse wo honom ufri buase ko dunkwa no kwa nyambe kyerɛ honom na ne maame mo omo bɛkyekyere omo sa so nkwanta nyambe kyerɛ na okosu hyɛ nso no ho na nabusua ni nuanom ni nyinaa gu enti kofi pon yi nabusuafo nyinaa wo nyambe kyerɛ sese e ba chan ye frɛ kofi pon asemi ba yanim no bɛyɛ apostoli bɛsɛ na watwem yenu kura ne akyerɛ nie ya wɔnom frɛ kofi pon frɛ no no ɔmfa ɛnɛ ya no wɔnom frɛ na wɔfa ne kɔ ɔne apostle a wudi asɛm ne kyi no ɛkasae ɛka sɛ ɔno nso bɛka ne deɛ a wɔnim nanso yɛ share story yase na yɛbɔ ne din no ya frɛ krakye na frɛ na o frɛ ne kɔ a na wakate no o frɛ ne kɔ a pu o frɛ ne kɔ a pu na sɛ sɛbe bɛma yanka sɛ wo na wusunsum kata wo yere ne wo ma so obɛba bɛto wo yere ne wo ma agukumase dia aka kyerɛ wɔn sɛ bra ne nkwadaa ne meko school na bɛhan dan na san ware foforo ɛwɔ akura na se owu wabɛto wo yere ne wo ma one na wo nkono mienu awu amana kanso odi wo ma bakumase sɛ mo ma nkwalaa ne meko school oba no ono nso kɔ saa na mudie saa na intention ne sɛ wo kɔ akɔware ba afoforo enti wo bɛtu we de na twene kumase ya sese wo ba baako wadane kromfo enam wo nsɛmfo a wadi enti yetu abaye ne mayie firi baabi a wo no mutie mu sese yama ne busumi mienu anokra ye extra time a enka rent ni wo wonfa mo aboa ne huntu behind dan fama wo yere ne wo ma afedie hwe na wo adwuma bɛn na aba akumase a wo ye me ba so na me ton bidie na bidie ni mu no mia mi sika na me de ton bidie no na me ko bidie kwa so ba saa tam no matu baabi a metie na ba efie foforo na mbetena mu no enti me de bidie no kogu obi fie me wo hono ma na madam ne fla me se me hwa de me ko ya o se
maame bidie na de begu anu na anadwo bidie na be yigu na de chie ba akokora no nam say na we de hwam na be yesa akromfo ko wi abidie akofa bidie ni nyina nti efiri hɔ no menya adwuma bia metifie nti sɛ obi hye concrete ana sɛ obi ko ɛyɛ ɛdan ho adwuma no afram sɛ bia abɛsiri ko nsuo na jama ko bi na yɛ sɛ menya bia atɔduane ne memadi awade enti sɛ oba wade ene ye anase wa nware ene ye enama ware so oba bi abodam enama ware so sane no oba bi tie pa no sane na ne ho fe pa tie no aware be ma wo kofa no enama titinti watete aye basa basa tantantai awade so oba bi akwa akohia ni wuo enama wade enti ne nkwa eso atwa tiawa ewo wiase enama wade enti awade oyi oba na wade anaye anase wa wade anaye sesi ye kasai enafie kohwempai bo ase hey baba urade bo mi maminya kuno urade maminya kuno okwa akohia ni wuo wo preni wuo wo prena mane wo prena dwendwene eya monto mo boase quasi motion and acrylic paint awade mu nsensem well say your friend no mfa apostle ne kasa de o ka kire apostle no o de simakro ebe brief ye na yetie eye kasa DC company limited and de quasi motion and acrylic paint o de aba ubetumi dia paint ufie no abonten anase mu ye hwe Ghana Africa wada ne so ene ye de ye quasi motion very good coverage high in quality affordable and dependable colors no size bia wo pe bia bi ewum quasi motion and acrylic paint eye paint mu nyina kasa preko eye paint mu nyina champion ba ko pe bebi na fa paint ufie no odan no na wo no mu paint no efe paint shop bia wura mu abenya bi obekumase amakomu a ye wo ho ye ni City Star building no ene ye opposite ye numbers eye 0544 320 350 ana 0506 620606 na wo nyamba kire ho a wutie mi asem nim ho enye nyamba kire ufura na akosua nso na akwatwa piase na wo watena ayi nyamba kire wo watena oda ontena oda batu nim kwan so ya wo mo kokoto preso koye galamsey pese mo hu sem nim ho pa abuaje wa heba clinic uni papa bi afran kwaku wo pacho men na nkotena oda ntimi kwaku wo eja kwaku wo wo nyambe kire krum awie ma menchiawo abuaje wa heba clinic enso wo askoremampon asabi ya Pentecost wasore dan ye wo asabi no won mo ben ne pa a wo ho aye wo den wuzu obi anya bi adane ne so asem nanso wo anya bi enye enti pe bi sa wo pena wunya aboaje wa heba clinic fo beboa hepatitis ene hawo wanya prostate mu hawo enamu yade ana sa waye mre wo mbam hypertension ene fibroid ene yesi abeda ayam ana hawo bra wate ye wo mfidie yade ya bibidro yade be kan obenyu anu aduro o beto freye na wo yade na ne yen discuss 0277 765696 you know many Charistic Ventures it is Zahara Mixture is Zahara G capsules and so aba aduro ne ye oba ya ne nsuo bi enkaboni wom ku bema se won tohwe ne fa hono snefa enipa miensa ekọ GFA presidential elections no miensa ba ku frim enti e ka to kroku Georgia Free ene nana yamponsa enipa miensa wi ena yeto enti second round no abawie ye sisi ye sorting and counting ye be sorting ya kante ni nyina ye monitor enti aduro we se be men sansa oba sansa je oba so be ma so afa areho pe Zahara Mixture ene Zahara G capsules ni bi na nonom na beboa enamu yade ha obi a waduro nie be ma waye mre wo mpam wonso de ne Zahara man capsules bema ebemu gina so no watumi abodwuma aduro ne ye
monto momia no nom ne enyi ahoto ba bi etondro bi akwa abenya bi currency for your number 0246 348334 and 0248 569335 your number no Tituobika Heba Center for woman na de Tituobika co capsules no aba eye kokwadru sa abre wu sisi ye wo ya koko ena eyo sa no koko ama sisi yo ya koko nam so ma sese kura wa ye mre wo mpam conspiracy we yam to be team uja na ato apai moja tatatata Tituobika co capsules wate na nyu akoto be me na mu yade tete wo gonorrhea oba white candidiasis syphilis ojonso ne moja nom ne ade di akire Tituobika B2 mixture and then the capsules nanom na se eduru a wo benum we be yifie fru ni padua ni mu no Tituobika garlic bitters and capsules se diabetes na how asthma na how high blood pressure cholesterol dose ni padua ni mu ya na se waye tititi na ate ho wunya Tituobika bitters and capsules garlic bitters and capsules uni how baby a yetondo Ghana ha bia wuram na ko pebito 0243 9756 28 eye your number na wedding fie say maame ena o ware ye Asem Beba Dabi 20 years say wo was say but you 40 to ware in fie duonu nie Asem Beba Dabi Kofi Pon say wo fie say obenya be 50 anu akọware ọba afoforo one sa ba ne nso awo on the one nwe oba ne ba okutama 5 oba ne ba okutama sai 5 okutama sai 5 ememe biye sebe Mr. Meka tono that is the word but ne mane de on hwewon eto de bia ya na ahyew sa o ware ye no kre eto de bia ya na ahyew na kawakoma mantina me ba bi kura anwene me ho no kre ya me be show ate tisisi a yetu pachai okay Dr. Dawudu nso abedu tese wo wayim akra Dawudu kusa ne papa efri Dr. Dawudu papa efri but ni nyina mu no momia nini nkomo Dr. Dawudu akwaba ya akra opanyi na mpom to say otwere dia mpo nyankropa daroma o se no me no anopa bia Mr. Dawud ointment yeah very good me ho de say me asesi no na me dia dane me nkun oh yeah in fact say me dware wie na mesra Dawud ointment no and then na me program on TV bi so na me wie program no course e be nyina Dawud ointment na order asra wani mata so sa course wono mu fra say na say me ka semisam kosra nkun bi ema ayi abato say de nan so be asa mo friends anwe wie bi Mr. Dawud ointment no sa de ni nyina ko ebe kodo na za kakawire atime yi akwada bitiri ho sa free ayet say de wayi pon ka ma esro no ho na ase ni nyina free o kakawire nko a ne ma me say wonhu ni oye ne ba no otimi ya na me ba ne kra me ntwa ni trim free so ana da corona obi command Dawud ointment ni bi fabiyem start say o de ya akwara ni trim o say di 3 days no na so nyina hwenu hwane wow 1 week na enwi ne ba say akwara no wada ne afru wow enwi na afu kama na Dawud ointment no doctor ade no akwakoye say a serve multi-purpose. Oh yeah. Odune ho a won e die pa na ade no ewom die na wode ye e na die nso na eye. Menia ebro adwin ni ntiase so. Obeka ise ebritie wa bi me ba ha no na mabadu se na mayi ni nyina afro. Say OTEC TV wono mo he. Wo se na mayi ni nyina afro. Me se da pa. And I'm starting Dawud ointment FM. Bebo sum pepe peni. Na ayeku. This ya be mviedu onya ne sei. Ayeku ha. Asante your ointment and your ointment and kasa eyeduma ebi ye say yaye enhyehe ebetimi de moko aye onse moko e traditional medicine moko e haban nti ebetimi de aye amana hyehye but ye mbisa ye ho say ne hyehye no na say ade ana the answer is Dabi yeah ointment nye ne hyehye no na say ade Dabi oh bebre hardly oh but we no kane no said na nanom fa haban
no one ma fa nubra obi anya akwanhia anaasɛ obi timato aba nipadua no baabi no wɔn se yɛnkyere anaasɛ yɛnwasa akora yɛ kase yɛ de aduro wasa obi a ɛne sɛ yɛayɛ ma aduro no ɛde asra baabi a ɛhaw no ɛwɔ na awia bɔ so kakra na mframa fa so a likely sɛ aduro no wo a ebetimi ayɛdɛn ebetimi ahwane anaasɛ ɛporoporo agu na no na metena ase na msi dabi emre dane a dane ho bi eti me fa ahaban no bɔfrɛ 20 ni yamdua ɛne sesadua me fa na matwe aduro na ewo mu no nko a na mato nnua na agu ɛna me de ayɛ saade me die nti amaye ne saade ne sɛ be ya wo de sra wo widie n'ani a aduro no mframa fa so a en propro ngu no ɛne ti na me de yɛ saade no yɛsa anka ɛho hia sɛ be hyehye nti wo de kanipedua n'ani a ahaban na ewo mu no ne dwumadi edi ne medicinal property ni wura nipadua no direct ekom na akoye na dwuma enti kame yɛ sɛ on sɛ ahaban bi anso kura about 99 medicinal properties sɛ me kyerɛ example a yɛ wa ahaban bi yɛ frɛ no enkuko yɛ tade yɛ nkukodua duro tema yɛ wa kura se no ebi nkukodua aba pa ne yate agu hɔ na nkukodua no kɔ sɛ wo Ghana asthma aduro ya ukodu Nigeria sisiade aduro miko hu bi wo Benin na omo de ye stroke aduro wow ahaban ba ko Ghana how de yen hwa de metini akọ oduyefo akwasi ansa ho meko no de champon esa ye furi yare me de champon ebi a esa te say diabetes obekọ maame ama benua a onu so ye aduro no obekọ champon kro na no de sa honamani nsansa ye bibi foforo enti de me minim no obi nso de onim no ye different enti se wo ka ahaban enan bomu na se bi aka so oda 99 medicinal properties na dia ebesie wow enti Dawood ointment no as I say abrochire kra de wow unim obi frame me o se doctor se me nyae a enka me do ba betena US hey na me se openi ade opeso for free Ghana ha ko me taba Dabi ya dia ma ne fa yes me mra ho sa keke na mu me ba betena ho na ma ye aduro no na brofo na hunu se ampa Ghana nso ye wazi we sure nde ona mbisa ne se abrochire no de o de me beko akotena ho na me de nya haban no isra nyame yesra bibi man ne se sabe anoma etwam kura na ogya ne nan gudua awusu a na bon se afifiri wosoro enti ahaban wo ba bia but ye the chemicals ne ekuno oh eye nro ensese ka bibifo kura yade kura nke yare Dawood ointment no kotodwe onso bi be sorry na ne kotodwe na osom ye ma me osora no pa obi miamia ne kotodwe sa eya ne ya ene ya obi dia kura ontumi fa ne na ne kura nsi fo obi onante a na kotodwe na ye kokro ti se de dompe na ewo mu no ana advent no abubu oh but emubu yi obi de enso na ahoho no nti ehono sa ontimi mfa ntia fom na won se ade bi aba pa ha nkrofo pa no se sasabro ni bi kane no na ne nan no straight but ne won se ne nan no dane chiachia mana ne se bi ananta by force enso ya mfa ho no onya Dawood ointment no de twia se amerewa se aberewa akokra ene akodaa a onim hwe epe wasem na aberewa frɛ o se nyame nhirawa onyini che onya hoden oye odefo sure ente mmerewa frɛ me anopa nkokra frɛ me anopa Dawood nyame nhirawa hwe na wansesa wonsa nyame nhirawa hwe na wansesa wonsa na de ba ko e mani die kura ne se me nama onya te Dawood ointment fatwi na beko akodaa se ne maame achi kura na wosa no go ni trinko ne ma wonsa ampa enkodaa kura pemasem sure ente binim se me nyina ache Dawood ointment sisi ya dia usisi no ena ye wo center boto se usisi bibi tom chima wo mu pe ona masabe obechia usisi ena ma wo form onantie ukoto usore ena ye usisi na usisi na ye wo ya wo dia nantia enkono onya Dawood ointment o de oni matua o de fa bitua oni matua so o de fa tutu usisi na jigeke me fa tua ohini bi wo dome o se doctor media me pet ni pa obi aba na hemfo no obi aba o se doc edro bi aba na omo di bi aba me dia na me de asiwo me dia na me de asiwo obi to ba ko de be che me o to Dawood yi ba ko che ko che no
nti oba bia me de asi baabi no bisa me say nana aduro no wa yisu o se da bi mo de mo penuro dodo nti se de bia oba obisa no no se bia wa hunu bibi wa aduro nti no oyesa ma me yisu na me hwe ade me o ha no hene no ahwe number na wa aduro no ho no no afre me o se abante ona oyesa aduro we and I'm saying o se nyame esira o papa beni because ahaban ye wo oduyefo ene ye wo odutonfo what was that difference sure memi ye oduyeni o ye aduro no me ye aduro because me hu ahaban bia wo ko China ye fra bibi yin and yang ye wo ye mu ene de wo abonten ye wo mu no se nyame de chewa me hu ahaban bia wo onse wo ko bia brafo omodo kashi ya kashi hwe na ba ne se de sitie so wo ye obi a usua de fa bibi duro ho a wo se kashi wo betimi de aya wo aduro kashi wo betimi ama obi a wanya kidney problem wo betimi de asa research ya wa haban bi a nyame bo no se brebo hepatitis B won krampan every baby se be anoma eja na nansi dua so a efifiri mesoto krampan brebo mu hawba brebo mu a yetimi de krampan eye ama obi a nafu ahye kese etimi twini ntima na wonim ana manya abotre so mami yi mensa no kakra bi emfa nye Dawood ointment na esi aye Paul amantem and so wa be good news wow now last week sabre na me wo Upper West me ko Tumu me ko ba bi e fre ho Funsi wa East District na obi a me se me kwa akoye survey na me de Dawood ointment ni bi akọ no me ko ura pharmacy a almost this product we have it ebi wo hodada so no wow me kasa ifiada se ya ewo wa adechi na Dawood ointment ewo wa akrodu ani nyina asoto yeah ena me no kese ebi nam kwan so ekọ wa tumufo nyina se Dawood ointment no se de se asoto na medru a nkrofo bebo no mo pharmacy ho enti se wote ha na so wi Dawood ointment a menka ho asem bebre fa na me kwa menya bi me wa Asante mamu ha ahafo bono bi ba bi OTEC no koka bi fa na ye nkwa ye benya si ade ura herbal shop pharmacy on say na den pa say we herbal ointment pharmacy betimi akonya bi but Dawood ointment kumase ura pharmacy Dawood ointment pharmacy akese nyina benya bi ato sure ura herbal shop Dawood ointment Opa OTEC FM fidiemu a Asem Beba Dabi also per Dawood ointment udu get to start to say we per Dawood ointment because a dance here the near hunu any di ho dance sure and na fe usi obi no so adro ton the good news na say obonso wa hye Dawood ointment no anim na de aka no wa kire o de opa bisa no say adintira obeka say we ne to ansa na bie de aka no pono entina wa hye no wa anim no na no na me the traffic baby almost sa coins ne gunchen na Dawood ointment gunchen wow na mza ampa enku we enku ampa me frɛ numbers be so na me frɛ wo a menya wo dog 0244 88 64 37 0244 88 64 37 ebinum say a number na wo aduro no sa number we ni aduro no but 0241 244 012 and 0201 681 717 no Dr. Dawood ya wode Dawood ointment abba ena yatenen kano frani sesia na enenen kasa nam suma wo sumunti wo ye ne papa yedie nyame ya dom akwasiada ne yebebo mas ye twatwo kramufo mas yebebo de twatwo ne ye de asre kwan ye biato ama no se ala nye no nanso still o frɛ no obenya adagye no ne wakasa why eyesom no wo som enti frɛ no na nenen kasa Savior food nso eya agenkwa aduane ya Savior food Dr. Savior nso ena ede aba ya so ye obi asikyire yade diabetes ibi ena wo so a etete wo ne hawa eya aduane pebinadi na wudi a insulin pane no ubegya awo
na wonso wenye wa hoto sugar level ne beye normal Savior food and drugs for ahwehwe mu agye atom eye try and tested enti pebi na di na wo diabetes yade no emfiri wo sonko Fred Dr. Savior na wo ma waduane ni bini eye 0555 789698 ofra Dr. Savior obeje so ne wakasa no Nima Steel Complex nso di roller gate any automatic garage doors no wonomo ede aba over 10 years and above and one more years ade ye de na de bna eje tuato ensuo beto wia bebo agu so enwe na ache na nkampesa apopo abubu no Nima wonom roller steel gate ni automatic garage door no ufie ho garage no warehouse no ana shop no ano yemfa bi meto ano ma na ye pa automatic de ndia ya yente said ye European America no for modern home garages monfra ye be ye estimate ni measurement free ya nyo hwe de de amount tropical nails need over 20 years ni e na yadwo na eye wo de wudi dwuma na be hia na doa tropical nails no e na ebeboa Brakumase Asafo YF Junction ye be Ghana Revenue Authority for office no 0244 123 325 eye ye number. Okay, so far ma obade wa ha na apostle papa no ya ye frɛ no Kofi Pon no o frɛ no osesei na me frɛ na me de asɛm ni nyina to nanim no ɔse maame we ni bayi wo hu bi da e woni wiase obae o ye bayifo papa na mbisan sɛ ni nyina so be pa o gyina so de ka sa ache maame ɔse sɛ hwo na ɔwɔ no ɔkɔ baabi ema ye ka kyerɛ no wasa ho no ɔkɔ baabi me ye ka kyerɛ sɛ maame ne ye bayifo enti nyuma asɛ nyina na ye ne yere no na abo ne nyuma nyina to agu enti ontimi ware ne bio waka kyerɛ oba we sɛ onkobo na busuafo amane na afanu no miru nyina nhia no mra me gya no enti ne baye ri enti no ɔmpɛ ne bio wɔse maame ye bayifo pa nya asɛm ketewa enti ɔmpɛ ne bio na de enti no wɔnhwɛ ne ma no ɔkyerɛ sɛ enkoda ne frɛ ne didi natam maame ye ntimi anka ho hwee enti wɔnhwɛ wo GFA presidential elections Kurt Okraku wanya 59 wantumi anya 60 plus 1 vote no wanya 59 isenko wo hia sai 61 pe o isaka 2 pe o isenko fu mienu bi wo so bo hye wo momo enti wanya 59 Georgia Free ye nya 43 ena na nayaw ensu nya 16 wanko ti onu nso be frim enti se si a third round between Ketokraku and Georgia Free ye who wins then shade ye beko oba de acha me akra they say papa resa one day maami we woni ni hwe woni abusu akwa akohia ho akogya no ayo na me da se na me yere no wakɔ baabi am ya ka kyerɛ nsa we ba ifu nti se ni fie wura nso to no se obegya no se obewa no ne de ɛhɔnom ne de wo manso wagya wo yire o enyeye wagya wo yire wakɔ akɔfa oba wono nso wa aba no manum ɛnde wo hwɛ mema nyansa na mema ne bi nyansa no brem na yɛnhwɛ ensɛmfuo mienu bi san sɛ dwumadi ɛyɛ adesua ne san ɛyɛ adekyerɛ nti yɛnhwɛ ensɛm nyinaa faribai ensɛm nyinaa de akɔfa ba nyinaa ne sɛ wakɔ baabi am ya ka kyerɛ ne sɛ maame yɛ bayifoɔ so no awerɛho sɛ mo yɛnhwɛ baabi a asɛm na ankasa firi a ɛbaayɛ no ɛgya pɔn no a wɔkasa no ɔnhwɛ baabi a asɛm ne firi a ɛbaayɛ yɛ dɛn na nkwadaa ne yɛ nkwadaa bɔne ɛyɛ dɛn na wode na atena hɔ no ma wo mamu maako ɛnkono ɛka baako na nka wobɛgye badudwan saa bere nyinaa wɔanhunu bɛyie no watumi anya sika akɔda sɔfo ase the friends say 30 million 3,000 Ghana cedis and wodwe nso obi a wɔkɔda sɔfo ase 30 million no sɛn na ekuta no sɛ sika ne deɛ na ɔde yɛ ɔde bɛbɔ obi bɛyie sɛn na ekuta na ɔde kɔbɔ obi bɛyie wɔnwen na wɔhunu ne yɛ ma ɔn abibifo je yɛ kɔ ano no asɔfo ɛnkane nkobi kɔ asɔre ba bɛdɔ ne yere obi kɔ asɔre ɛbɛ fie ɛne na abusua bɛyɛ nka bɔ mu obi kɔ asɔre ba ɛbɛyɛ adɔyɛ ɛne de obi kɔ asɔre ba no ɔne ɔmaame ɛntɛm atete ɔkɔ asɔre ba no ɔne ne yere bɛgyae ɔkɔ asɔre ba no ɔne okunu bɛgyae yɛnhwɛ ne asɔfo no bi kɔfa ba wɔyɛ kɔ so nyinaa asɔfo sɔfo na ɛkeka nsɛm gu na som sɛ ne yere yɛ bayifoɔ enti wɔn se wɔso wɔn ne bi ɔnyaa no
na sɛ agya pon abusuafo tie yɛ ne a wɔnhwɛ ne yie sɛ nea wɔyɛ no ɛda wɔn ankasa n'anim ɛnɛ ekosi na awɔtwe a yɛsi mu yi nyame bɛkyerɛfoɔ monka nkyerɛ kofi pɔn no na busua sɛ wɔn keka wɔn ho yɛhia wɔn mu fia ɛfiri sɛ wɔde anim gu aseɛ ɛɛka abusua no bɛɛma pani a wɔanya mfie aduonum ɛntumi anya charge bi a mmɔ wo yere sɛ ɔyɛ bayifoɔ nti meegyae no na asɔfo no ɔka kyerɛ wɔ sɛ ɔyɛ bayie no adɛn na woma no mɛtutu bayie no ma wo na wonya ho ɛnwale wɔ yere adɛn na woma no mɛtutu bayie no ma anaa na ano no kwa na wobɛtumi de aka deɛ wobɛtumi ayɛ a ne sɛ ɔbɛka sɛ obi yɛ bayifoɔ na wɔhwɛ ne yie sɛ sɛ wɔama a asantema mu a yɛmmɔ bayie o yɛde yɛwɔ ha no yɛkyerɛ kwan yɛde ne bɛkɔ baabi a yɛbɛfrɛ no ama no aba na ne bayie no wɔbɛtutu ama no baabi kora wɔde maa no ɔne ne kɔ ayerɛ a ɔba bɛka no wɔ hɔ nom ɛno nso saa yɛfoɔ tiere a animguaseɛ ne ka abusua no nyinaa wɔn mu ntwɛ anammɔn no ɔmu ntu ɛnyɛ saa baabi a ɔsɛ yɛde maame yɛbɛkyerɛ no biara no yɛbɛkyerɛ no very good we cry deɛ Vodafone okay mama menkyɛ Vodafone no na mensɔre mekyɛ Vodafone di nkan bɔ star 134 star no me bobɔ pin no e di atoa so Vodafone 82 55 39 77 33 00 73 anu ye Vodafone another Vodafone 15 another 15 10 38 79 32 54 another Vodafone ɛno nso no ɛtrɛ Tigo mekyɛ Tigo nyambo a Monday mekyɛ de aka no metam ne nti Tigo 5000 5000 70 41 13 55 15 02 yɛmfa de aka ntoɔ nyambo a Monday maame yɛbɛdi nkɔmmɔ wɔ fam hɔ ai yɛhwɛ deɛ nyame bɛyɛ awerɛhoɔ atiefoɔ yɛpɔn Corporal Constance Kwache wowɔ Fori Krom Police Station Jatabana na maame awie yɛkyia wo ɛna Corporal Tayaw wo ne Chief Inspector Fosu manso adubia posifoɔ mo nso yɛkyia mo dwabre mu to aso elections na ɛkɔ so yɛbɛkɔ so update